Eh, nneɛma nkɔ yi o. Okay, eh, ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ no ɛyɛ simple. Asɛmbisa ne sɛ, adɛn nti na obi wɔ relationship mu a ayɛ ɔkyiti? Problem no yɛ deɛn? Ɛti ɛma ɔyere mfi Abusuafoɔ no nyinaa yɛ set wɔ ha. Tia ɔyɛ nsɛmtwerɛni. Mayɛ adwuma nso wɔ tech. Wɔ tech. Yɛkɔ ha ne yɛfa ha. Aha mo ntena faako yi Akosia. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm o. Ara na minista no nsɛ adwuma biara saa o. Ɛnyɛ ɛnyɛ. Wɔsi dɛ. Obebisa na wo tra faako. Na yɛ yɛ kɔ bie ne yɛ kɔ. Yɛ deɛ ne sɛ yɛ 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 kɔ bie ne apagya ne yɛ kɔ. Ɛsɛ woyɛ radio mu evangelist. Wokɔ kasa mpa no a. Saa mi ma yɛ sɛ Paul no. Ɛnɛ Akosia ɛwɔ ha na. Eh, Akosua, ɔno na nnɛ mmaa awarefoɔ a eh, ɛwɔ wiase nyinaa no wɔgyina wɔn anan mu na wɔbɛkyerɛ deɛ nti a ayɛ a ɔbaa ɛyɛ ɔbaa awareni a ɔtumi kyiti. Ɛyɛ deɛn a? Problem no yɛ deɛn? Tɔda korɔ obi wɔ hɔ a onim sɛ amammerɛ bi wɔ hɔ nso ɔmfa amammerɛ no ho na watwi afa so na ɔkyiti. Ɛdeɛn na ɛhyɛ obi ma ɔyɛ saa? Ɛnɛ eh, nkɔmmɔ a I want you back so yɛbɛdie ɛno no. Eh, wei wei wahyia me nua. Ɔya ɔya. Ɔya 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 ɔya. Okay, eh, abusuafoɔ, ɛnɛ aha bɛyɛ dɛ ankasa kyerɛ sɛ na Sɛdeɛ akoa wei ɔtrɛ ne wɔ kurom ha no, ne nsɛm no a ɔkeka no, ɛ, ɔmo no, akɔ aba. Ya agya tɔfe. Na ho te sɛn? Tɔfe wadaro ma me ho yɛ kyɛn nipa no bebree. Saa. Ae. Ei, wogye wo ho me na wo pere. Wa na ma me yɛ nyina na yɛgye. Yɛ nyina na yɛgye. Dabi dabi dabi. Na ma bɛhu me nua baa nso ama m'ani agye. Ah, hwɛ, ɔno nsɛɛ da. Akosua. Mebɛsra o. Ah, wode nku bɛ na bae. Mebɛsra o. Ɛyi, Clayton. Clayton, mɛyɛ kɔkɔɔ dodo. Ɛti ɛnɛ. Nkɔmmɔ a yɛbɛdie no, ɔmo no na atena ase no, ɔyɛ bɛɛma ware ni a, ɛnɛ ɔbɛkyerɛ deɛ nti a mɛma tumi kyiti berɛ a ɔmo wɔ yere no. Ɛɛ, nneɛma bɛn na esi sɛ ɔne ɔbaa te, waware ɔbaa, wo ne no teɛ? Ɛdeɛn paa ɛna ɛbɛma wakyiti? Nti ɛnɛ no ɛyɛ points nkoa na amanfoɔ de bɛma yɛn. Yɛwie nso a ne yɛgye agu mu. Aye. Ah, na moaba mu. Tokuro biara ni o. Ɔmo no so deɛ wonni no, sɛdeɛ ɛteɛ no ara na ɔbɛka no. Mm, me nna, me nna. Ɔmfa bi nsie. Dabi, dabi, dabi. Ɔna tumi ka sɛ ɔno ne yere dware koraa na ɔtetɛ no. Aye. Ah. Tetɛ ntetɛ deɛ yɛ. Yes. Aye. Ɔtetɛ ɔyere agye dɛn? Ayoo. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɛduru mmerɛ bi a ho, deɛ ɛwɔ anisoɔ no, Ɛna ɛde kɔ ɛna da ɛde yam. kɔ da yam. Nti wo tetɛ a. Tetɛ a, bohu sɛ woda hɔ a, na wososo daeɛ. Oh, Na esisi wo Ɛna so. meka kyerɛ, na esisi wo so. Ah, ɔbaa Ɛsɛ ne ne ɔnya teɛ so, ɔse akɔnnɔ bi, mentetɛ no. ebia maka saa asɛm wei. So ɔte aseɛ? Baa biara a sɛbe wo ne wo kunu da na wo kunu ne wo bɛda a ɔka sɛ dum kanea nyɛ. Ei, ɔmo no so wode asɛm abɔ o. Me na meka kyerɛ wo. Dum kanea nyɛ. Ɔbaa biara a wo ne wo kunu ne wo bɛda anaasɛ yɛ boyfriend sɛ ahane mpakyɛ dum kanea woboa. Adɛn nti? Ɛnyɛ. Ɛnyɛ sɛn? Dabi dabi. Hwɛ hwɛ ani ani ɛna ehu adeɛ na akɔ adwene mu. Na sɛ adeɛ no adwene no yɛ adwuma dada. Ah, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Hwɛ. Mo pɛ sɛ yɛ kɔ no deep a yɛbɛkɔ no deep. Ɔbaa biaa bɛɛma biaa ne ɔbaa bɛkɔ dɛm biaa ɔbɛka sɛ honey mpakyɛ dum light biaa no mese ɛnyɛ. Oh ɔmo no ɛtɔ da a mo susu ha. Eeii Tɔfe Ɛnyɛ sɛn. Mese. Obi wɔ hɔ a ɔfɛre ne ho kakra. Wɔfɛre ne ho sɛ sɛn. Dabi o. Tɔfe wofɛre ho sɛ sɛn. Wo ɔbi a ɔfɛre Oh kakra. yɛ nante yɛ kasa ɛdeɛ nti na yɛkɔ ɔhɔ yɛtu domo anaa yɛto dame. Yɛnto dame wɔ hɔ deɛ. Yɛate yɛn ho ase na yɛkɔ dɛm. Ee but wohu sɛ obi wɔ hɔ a n'ani no ɔde hwɛ w'anim sei no. Ah! Ɔfɛre kakra. Tough. Nti ɛbɛyɛ kakra na ebia wayɛ used to. Dabi dabi dabi. Mese mmarima yɛwɔ deɛ nti a eh yɛpɛ ɔbaa. Nti na sɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ ware ni o sɛ ɔnyɛ ware ni o wo ne no kɔ dɛm na ɔsi dum kanea. Dabi deɛ nti na Ɛnyɛ wodum papa. kanea dabi. Na wode na wopɛ light ayɛ dɛn? Ah na na ɛdum electricity foɔ dum light na yɛayɛ worried. Ɛdeɛ nti a. Dabi o na wei sɛ yɛnfa light na ɛkɔ hɔ. Yɛpɛ biribi ahu. Yɛnfa light na ɛkɔ hɔ. Ah. Wo so koraa wo. Kofi mese yɛpɛ biribi ahu. Ɛdeɛn? Hwɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo. Madi kan aka saa asɛm wei. Yɛ na ma mesan kɔ back. Madi kan aka sɛ mma ho akɔnnɔ. Akɔnnɔ na esum wɔ mu a bɛne wɔn akɔnnɔ. Na sɛ neɛ yɛ adwene no. Ah, adwene bɛbɛn. Ɛsono adwene na deɛ ani nso hu, ɛyɛ different. Adwene no wɔ hɔ ɛna deɛ ɔde w'ani hu, ɛyɛ different. Ani ne hu na ɔde ama adwene o. Ani ne hu na ɔde ama adwene. No, didi ɔno ɔmo no Hwɛ. asɛm a woka yi paa deɛ Dabi, nteaseɛ bɛrima nim mpɛ o. bɛrima mpɛ ɔbaa kwa. Ah, na sɛ yɛka yɛka sɛ twɛ yɛ se twɛ bia wɔ ne ntuasoɔ, twɛ bia wɔ ne ntuasoɔ. Ah. Eti wobɛkɔ kɔ wokɔgyina anim hɔ a na mma ɛtwa mu nyinaa. Ma menka asɛm kyerɛ wo. Tɔfe, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ ɛde ne ma wo sɛ nipa yɛ nipa. Yes. Ba me, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ ɛde ne ma me a menwaa no. But obi so wɔ hɔ a. Obi nso wɔ hɔ nso ɔbɛwaa no. Okay. Me na meka kyerɛ wo. Okay, ɛyɛ. Wo deɛ nkɔmɔ. Menim sɛ da koro yɛbɛdi ho nkɔmmɔ sɛ ɔn sɛ akosi hwɛ n'anim saa. Oh, I want to. Eh, wo sɛ ɔmo no n'asɛm bi wɔ hɔ a ɔka ɔyɛ abɛka ɔdi agorɔ but ɛnɛ no wama m'adwene akɔ biribi so. Waka asɛm. Ɛna saa time a mo da mpa mu no nyɛ ɔbaa no nko ara na akɔnɔ wɔ ne ho. Bɛrima no nso wɔ akɔnɔ bi a ɔbaa no hunu a ɛtumi Saa. gyingya wo. Yes. Na sɛ akosi ayɛ sɛ wɔpɛ sɛ wo nso wobɛfoa deɛ ɔmo no Ɛɛ, ka deɛ yi ti ɔka no sɛ. ɛyɛ nokorɛ. Wohu sɛ asɛm nokorɛ deɛ nto sɛ bɛ, ɛyɛ true. Ah, dum kanea no no, ne nipa Saa. no wonhu n'anim o. Na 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 hɔ pramire pramire deɛ. Yo, na sɛ obi dɛm ayi ayi pramire nkɔ na tɛfrɛ bi fa ho anan dɛ. Light deɛ yɛ o. Adeɛ sɛ fɛn sɛ light. Tetefo mo brɛ sɛ na ɔmo de bobo. Ɛnyɛ pramire, nipa ho akɔnɔ, wote aseɛ. Ah, Ɔbaa no wopɛ sɛ asɛm ohu yi ni. ne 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 ho nneɛma bi na Amuo. egyingya wo ma Aba. akɔnɔ ne ba. Hwɛ bɛrima bi wɔ hɔ Akosua koraa na mpo a ne ɔbɛboa wɔ me da a wohwɛ n'anim a wotumi sɛ atenka no yɛ Aba. mmoa. Saa Na mo. wodum light na bɛda woahu n'ani. Dabi na n'ani ni deɛ deɛ na ɛwɔ hɔ. Oh. Akosua. Ah, ɛnɛ nɛ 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 Akosua. ɛnɛ me se Ɛnokorɛ. mo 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 ntwa me ka kyerɛ mo sɛ Aha. me se Aha. bɛrima bi a ɔne ɔbaa bɛkɔ dɛ na ɔbaa bɛ request sɛ mpakyɛ dum Dum light kanea no. me se ne nkɔ yie mpene mɛnum no Ɛnsɛ sɛ wodum no. dabi Ei, dabi o. Obi so ɛna meka sɛ fɛreɛ deɛ obi sɛ oh obi wɔ hɔ fɛn a. yɛ sɛ hwɛ hwɛ Ɔtɔ tɔfe. Yɛmfa ne kora nyɛ adwuma. Yɛwɔ barima bi wɔ hɔ koraa na sɛbe mpere aduasa. Nnoɔma ɛyɛ dɛ ɛresiane no. Deɛ wo bɛsi n'anim koraa ɛfɛ kɛkɛ. Wo nam ne ɛda w'anim sɛ yie. Ɔmo no nkɔ yɛ ɛɛ wo dɛ ɔmo no ɛyɛ. Ah nanti obi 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 ho sane no a. Adeɛ ɔbɛyɛ no wopɔ ahwɛ ayɛ dɛ. Ebi yɛ fɛ kɛ na ebi nso ehu. Boa ne ho saa na n'anim ohu yie paa ɛnde ɛno nso wɔ hɔ. So ɔte aseɛ saa na mmaa yi nso hwɛ obi wɔ hɔ a n'ani nyinaa tumi dane n'ani nyinaa tumi dane saa me na meka kyerɛ wo ayɛ na adane ayɛ deɛ ɛtumi dane yɛ ade foforɔ nanso ɔbaa bi wɔ sɛ mpɛ aduasa ne ho sane a n'anim ne face sisa saa me na meka kyerɛ wo ne face sisa ne nyinaa sɛ ohu na ɔbaa bi wɔ nso a ne body ankasa ankasa no wohu saa wode yɛ dɛn Wosi hu sɛ ɛno nso ka agorɔ no ma no yɛ fɛ. Okay, mate. Baabi wɔ nso a ne body ne body wohu ne body a sɛ light yi da so sei a ɛno koraa tumi saa kɔhyɛ w'adwene mu a ɛyɛ dɛn ɛdane asikyire ne woɔ wɔ w'adwene mu. Abusuafo ɛyɛ wode ɛnɛ ɛnɛ wosɛ edu edu yɛ wada ayɛ anansɛm no. Ɛyɛ nokorɛ. Masa nsugyani pɛ baabi tana. Ɔyɛ nokorɛ in a sense sɛ ɛnyɛ mmarima nyinaa bi mu na abɔ adabirigye wɔ piri mu. Saa. Ɛyɛ nneɛma bi a wɔn ani nhunu nti na ama wɔn abɔ adabirigye. Wɔn sɛ obiara wɔ nneɛma a n'ani hunu a. Oburoni bɛka sɛ ɛ arouse no. Yeah. Aha, nti saa nneɛma no n'ani nhunu a, ɔbɛtɔ fam te atim. Hmm. Saa. Me na meka mekyerɛ wo. Tɔfe ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Tɔfe, wonim sɛ yɛse bɛrima ne bɛrima asi ne tiri ase. Nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ yadeɛ o. Okay, okay. Hwɛ, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a, excuse me, wobɛdi me na awura dɛm. Ɔyɛ ɔbaa paa, but ho nsɔre. But wohu ɔbaa foforɔ a, na ho asɔre. Wopa a, yɛmmusa saa ade no. Nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ yadeɛ. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a, ɛwɔ mmaa ho a, ɔn, wotumi hyia ɔbaa bi. Na nka bɛrima katakyie bɛtumi ahu ɔbaa hwɛ no saa na ɔde ne kaa akɔhyɛ gutter mu. Ma menka asɛm kyerɛ sɛ hwɛ, wotumi hu ɔbaa bi. Ɛnyɛ ɔne na ɛtu kwan, ɛnyɛ ɔne na ɛkɔ. Nanso wote kaa mu atumi si fam, driver mpakyɛ si me ha. A wosi ayɛ dɛn? Wodi n'akyi kɔhwɛ adeɛ. Ɛkɔhwɛ deɛ. Ei! Ei, na wo na wo na mama mma ɛma aku yɛ o. Dabi o, ɛ ɛma asɛm ayɛ accident o. Ɛma asɛm. Saa. Bɛrima deɛ mese yɛhunu amane o, ma menka asɛm kyerɛ wo. Hwɛ mma bɔ nya hwɛ Nyankopɔn wɔ ɔsiesie mmaa dodo. Nyame siesie mmaa. Kyɛ sɛ ɔmo no deɛ yɛka ɔba asɛm ade no yɛ wosi hinham ne sɛdeɛ. Saa deɛ wɔ yɛka na nipa bi ayɛ ɔmo nyaatwom ɛsɛ ɔmo mpɛ. But yɛka yɛka saa asɛm wɔ yi ofiri akyire. Ɛte sɛ wakɔ girlfriend hɔ ɛn na sɛ waba no ma ɛsɛ o mobile phone ɔfa sie na ɔde ahwe hɔ maame ne tea no oh gyagyagya wo akora nyansa bɛ ne wɔ ne mu wobɔ sɛ wo mu nyinaa akɔ yɛ akora bɔne ba wontumi nka mpie so ɔte aseɛ na mmom ɔsɛ na ɔsɛ na ɔgyagya na wɔkura deɛ deɛ mewɔ baako kura da fie a ɛno na omene mu agono mewɔ baako kura da fie so na ɛyɛ but wo ne na di nkɔmmɔ wie a wapia abɔnten a wokɔ no wobɔ sɛ wo mu woka apia firi no. Aba no ma ɛyɛ nsɛmmɔne paa o, ɛde wayɛ me fon. But wowɔ fie so na ɔba bi na ɛyɛ dɛn? Ɛde hwe wo anka woatwa no pew. Yɛwɔ nneɛma bebree wɔ yɛn mu a nnipa bebree ɛku wɔn, wɔn ntumi voice out. Mate waseɛ. Ok abusuafoɔ ɛnɛ nkɔmɔ a yɛba abɛdie ne sɛ deɛn na ɛma obi kyiti? Madi kan a introduce wɔn de akyerɛ wo ɛnɛ Akosua ɛwɔ ha ɔyɛ me nua nsɛmtwerɛni. Akosua ataa bɛsra me wate? Mate papa. Mebɔ mpaeɛ sɛ da koro bi me ne wo bɛyɛ adwuma. Mepakyɛ yo. Ɔmo no sɛ. Ɛbɛ mu nka me so ɛbɛ me. Saa. Akosua deɛ me nkɔ nyame wɔ me nso nkɔ nyame na bibi. Mebɔ mpaeɛ da koro me ne Akosua bɛyɛ adwuma. De Akosua wobɔ mpaeɛ abɔ bi ma me wate? Mate mɛbɔ ama wo dodo. Ok. Ɛɛ, ɔno na egyina mmaa nyinaa anan mu ɛnnɛ, mmaa awarefoɔ. Ɛna adɛn? Ɔmo no adɛn? Menhyia ne da, mahu sɛ ɔwɔ adwuma mu ana. Saa, ok. Ah. Ɛɛ, metwɛn introduction no. Saa. Sɛ wobɛka sɛ ɔyɛ sugyani anaa sɛ ɔyɛ sugyani. Eyi saa. Ah, ɔyɛ sugyani. Ɛna ɔbɛtena me nsa nifa so yi. Ah, ah, ɔsan so yɛ me busuani. Oh. Ah, ne maame ne ne papa yɛ me busuani paa. Ɔyɛ fie hɔ yɛ. Ne sika wɔ fie. Ah, maame yɛ ba fie yɛ ware wɔ fie hɔ yɛ. Obi nsa da so. Ah, ominim sa na meme asɛm na meka. Ah, meme kyerɛ sɛ sɛ bɛrima bi bɛfa ne fie hɔ yɛ. Ah, sɛ wanhwɛ akora no koraa wɔ fa wo sika. Saa. Akora no wɔ fa wo sika. Ah, eh, na. Okay. Ah, ne din no ɛyɛ Bernice, but menim sɛ ebi ɔwɔ din foforɔ bi a ɔde bɛma yɛn a. Eh, ɔhema, wowɔ din foforɔ bi a wopɛ sɛ ɔde ma yɛn anaa? Ae. Okay. Deɛ dodoɔ no ara nim sɛ yɛfrɛ me ne Akua Gaigai. Akua Gaigai. Ɛne, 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 ɛnyɛ asɛm ketewa. Okay, abusuafoɔ, eh, na, na nsɛm yi koraa wonim. Mekɔpuee ne page bi so, relationship ayi na mehu no, ne ho koraa yɛ me nwanwa. Sɛ wɔnam hɔ dindin saa no, wɔwɔ nsɛm ka o. Okay, nti nnɛ, eh, ɔno nso gyina mmaa a wɔn ne guys kɔ out a wɔn kyiti. Ɛdeɛn na ɛma wɔn yɛ saa? Eh, nnɛ, ɛho nkɔmmɔ na yɛba abɛdi. Nti, saa berɛ yi deɛ, medan me ho kakra ba na Eh, ɛnɛ menim sɛ yɛn pon show yi no na nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛama wɔn suspension ma wɔn kɔ fie. Obi te sɛ Yima, ɔne Grace kɔtena hɔ sɛ wɔn retwa adeɛ no a, obi kora kasa na ɛda obi so. Menim deɛ a na wɔyɛ no wɔ hɔ. Yima, me menka asɛm sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Okay, abusuafoɔ, yɛda yɛn ho aba, yɛba a, na yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛbɛhyehyɛ so but ɛnɛ ɔhene ni ɛyɛ story bi I think sɛ me anɔpa no na me me owura bi a ɛɛ wabɔ ne yere tuo in fact ɛɛ ɛnɛ no na na mepɛ sɛ yɛde yɛ suahunu na me deɛ metu mmaa ne mmarima fo sɛ wobɛdi ɔdɔ akyi paa ku ho deɛ wa na ɛkyerɛ sɛ adwene no nkɔ yie. Pɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ wo. Ɛdeɛn na ɔbaa bɛyɛ wo? Ɛdeɛn na bɛrima bɛyɛ wo? Nnipa no wayɛ wo adeɛ na aha wo, wompɛ no a, gyaa no ma no. Nka wobɛnya ɔbaa a ɔte sɛ ɔno anaa wobɛnya deɛ ɔkyɛn wo no. Saa nso na bɛrima kyitiw na ɔkɔ a, wodeɛ mfii no. Nti nnɛ kyiti nkɔmmɔ a yɛrebɛdie no, ɛlinke ɛnnɛ story yi a asi yi. Ɛyɛ sɛ watumi anya akokoɔduro afa phone ayɛ voice de agya na wowie a woabɔ wo ho tuo. Ei! Na ɔbaa yi, sɛ aburokyire a yɛabɔ no tuo yi sɛ ɔtumi yɛɛyɛɛ ara na ɔbaa yi san sɔre a, ɔbɛtena hɔ ara ne na nenam ho ara san adidi na wo wawu kɔ. Ɛdeɛn na ɔdɔ bɛyɛ wo? Ei, wasan aka sɛ yɛbɛhyiam, yɛkɔhyiam wɔ he? Ah? Atemmuo nyɛ yɛde adeɛ, but woafa tuo abɔ wo ho na abɛka kyerɛ sɛ yɛbɛhyiam bi, yɛkɔhyiam wɔ he? Woaku ho na wawu. Masa, mo mmea nyɛ yɛ saa, mmea mo ma mmea di ɔdɔ akyi nkunkum yɛn ho saa. Ɛnyɛ. Eh, yɛn na yɛn ho mmra, yɛba a, na afei deɛ yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛbɛhyehyɛ so. Eh, This is Sumpa 93.1 FM. Ɛduru Thursday deɛ a, yɛbɛdi dɔ ankasa nti yɛntie wei. Kwadwo ne Nana Yaa ɛka no, wei ka bi kyerɛ wei na wei aka bi akyerɛ wei sɛ nyɛ sɛ menhu o. Nti asɛmbisa ne sɛ, adɛn na wopɛ biribiara a obi bɛtumi de ama wo but wobɛtumi akyiti? Because wotie Kwadwo ne Nana Yaa nkɔmmɔ yi a, wei ka na wei arespond, ɔse wopɛ wei a mede ama wo, wopɛ wei a mede ama wo. Ɛnso ne nyinaa no wokyiti. Eti na asɛmbisa ne sɛ, Adɛn nti na mmaa awarefoɔ bi kyiti? Ɛdeɛn na ɛhyɛ wɔn ma wɔn kyiti? Ɛna montie, sɛ ɛtɔ da na yɛbɛtena ase wɔ I want you back so sɛ, akoa no ni hɔ ho. Wode Grace mentie voice no biom. Me fie no mede ma wo. Hello awura ah meyɛ oduo de abrɛ wo. Me fie no mede ma wo. Sɛ onni hɔ a fa ma Nhyira. Eh, anɔpa yi yɛaka akyerɛ me sɛ ɔne ɔmaame baa Ghana na ɔne Emmanuel deɛ wɔn hyehyɛ awadeɛ a wɔn atena hɔ saa a ɔno na ɛhwɛ no enti wɔntumi ne me ntena biem. N'adamfo na ɛne me. Emmanuel Dua na ne ne kunu no no ɛfiri day one na me deɛ meboa no de ne ba aburukyire ɛne yɛawo nan ɛno nkyerɛ sɛ me yere no no. Enti no, wɔde nkrataa no bɛfɛɛ Manudua de no aba Amerika. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me anɔpa no nti, amma me ankɔ adwuma. Enti nnoɔma no a mowɔ Amerika no, momfrɛ Nabons na ɔmfrɛ Isaac na ɔmmɛhyepo nnoɔma no. Mesɛndee phone nɔba bi maa ɛyɛ agent no nɔmba na monkɔntate agent no na ɔnkyerɛ mo dɛ monhyepo nnoɔma. Mewɔ nnoɔma no bi wɔ basement. Mewɔ kiosk bi si ɛpono no ɛɛ, mewɔ kiosk bi si asa ɛɛ. Me backyard hɔ, emu ayɛ ma. Ɛɛ, motor bi wɔ hɔ, matutu agu backyard hɔ. Mede ho nneɛma nyinaa Ɛyɛ aka. nsɛm no koraa ɔkeka no ɛsan yɛ mahi. Na wei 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 wawu a saa saa nneɛma wei a wokyerɛkyerɛ na matutu wei agu hɔ na hwan hwan no. Ɛ meyɛ sure sɛ obi te abɔnten me ho yɛ no ahi ara sɛ ah Tɔfe wo deɛ ɔdɔ mfaa wo da wɔ ho. Ɛ me paa sɛ mɛma ɔdɔ nti mewu deɛ menyɛ. Ah na menwu yɛ a menim deɛ menya. Ah! Masa! Asɔbrakye fa nsa bɛwɔ m'ani wɔ ho. Mewu anya hwee. Wanya. Hwɛ! Hmm. Uh, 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 asɛm no asɛm no yɛde ɛyɛ yi deɛ but emu ɔya. Nti nneɛma no na ɔde gya hwan? Ɔsɛn. Ɔsɛn ne ba baa na wɔyɛ audio wei akɔma no. Akɔma no. Aha, nti wei yɛ sɛ obi yɛ ne wo berɛ a wobɛwu no Ne no. yere deɛ wamma no hwee. Ah, Akosua. Mepɛ sɛ mehunu mu yie paa na. Akosua, Akosua na wo nti wo ah, ɔbaa no wabɔ no tuo. Wabɔ ɔbaa no Wabɔ tuo ɔbaa aku no no. tuo, ɔbɔ ɔbaa no tuo wie na ɔno nso bɔɔ ne ho tuo. Oh, okay. Amanfoɔ te ha pɛ kwan akɔ US. Na obi nso akɔtena US kɔbɔ ne ho tuo. Ah, but ɔbaa no deɛ nteteɛ a yɛnya ne sɛ ɛɛ wɔnya nwui, wɔyɛ no wobɛhu aborɔfo koraa na wɔatumi ayɛ a na ɔbɛyɛ asan abɛnya nkwa na ɔte hɔ na ɔno ankasa menyɛ sure sɛ wiase koraa ɔba a ɛbɛyɛ no dɛ ah ɔmo no nti wobɛyɛ wei Oh, tɔfe ɛɛ menyɛ. Ah, Me mmom deɛ menyɛ. How? Ɛdeɛ. Ah, ɛɛ yɛ yɛ sɛ yɛkɔ aba. Ah. Ah, mɛkyerɛ deɛ nti a menyɛ. Okay. Na menyɛ menyɛ saa da. Abusuafoɔ ɛɛ wei wei suahunu yɛka kyerɛ wo sɛ woyɛ bɛrima na wotie yɛn a. Ano aberanteɛ bi frɛ me. Oh. Mmaa yi ne mmarima yi deɛ mobɛku yɛ o. Na aberanteɛ no frɛ me ɔse tɔfe ababaawa no deɛ ɔhwɛ a mɛtumi ɔsɛ ababaawa no deɛ ɔhwɛ a mɛtumi akɛle no saa na ɔka yo na mese adɛn ɔse ah. ɔse tɔfe ah gay yi mahwɛ ne nɛɛse a ɔbɛwie hmm. afei deɛ mefrɛ no a ne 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 afei deɛ wɔne me nkɔmmɔdie no nhyɛ da nkɔ yie hmm. no sɛ adoa hu anama ɔtutu na mayɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ wakɔhyia guy bi wɔ hɔ. Na mefrɛ aberanteɛ no ne no tena ase. Ɔse Tɔfe, meka nokorɛ akyerɛ wo, ababaawa no deɛ ɔmmistaki, mɛku no. But ababaawa no nso mafrɛ no, ɔno nso agye atom sɛ even ɔstate ayi no nyinaa no aberanteɛ no aboa no. Ɛna mesɛ ababaawa, sɛ wopɛ wo nkwa adidi mu a, saa mistake no nyɛ. Afei na wabɛhunu sɛ akoa guy no ɔyɛ adwuma ɔyɛ fitani. Nti afei deɛ ababaawa no adwene yɛ ne sɛ afei deɛ wakɔhyia obi a na ɛɛ yɛse ɛɛ adeɛ bɛyɛ aboa kɔkɔte a. Oh, ɛbɛkɔ so saa. Because Ɛnyɛ nyae. Akosi, ɛnyɛ obiara na ebetumi de bɔne akyɛ o. Ɛbɛkɔ so saa. Ɛnyɛ obiara na ebetumi de bɔne akyɛ, ɛna ɛnyɛ obiara na ɛdɔ ne kra. Sɛ wɔku aku ne ho no, ɛnkyɛ da nha no. Sɛ saa time no ɔdɔ no aba mu. Yes. Eti owuo no onsuro o. Saa na akɔyɛ. Okay. Eti abusuafoɔ ne nyinaa no yɛka yɛde bɛwie cheating yaa. Minister. Mɛ amta ahyɛ ase efiri so ɔn. Eti ɛɛ woyɛ bɛrima. Yeah. Adi nti na mo cheat bere a mo wɔ girls. Olumai meda ase. Na wei no yɛkyerɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa. Okay. Mɛkɔ no both negative and positive. Okay. Na abie nneɛma mu. Okay. Olumai eh, cheating ebi yɛ lack of maturity. Okay. Yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ a onyini wɔ adwene mu. Enti because sɛ onyini wɔ adwene mu no, ɔno ankasa no onim deɛ ɔpɛ. Bɛrima no nim nea ɔpɛ. Bɛrima no ankasa no a ɔrecheat no, onim deɛ ɔpɛ. Onim ne choice. Onim ne choice. Ɔn sɛ eh, obroni ka asɛm sɛ youthful exuberance. Yɛwɔ time bi a, stage bi a yɛn mmerante no duru a, eh, w'adamfo fa mmienu, wɔfa mmiɛnsa. Okay. Enti wo nso wo feel sɛ, oh, me nso mekɔ no saa level no a, ɛna ɛma obi ahu sɛ meyɛ guy. Nti in a way no, sɛ wanyini wɔ adwene mu aduru baabi sɛ mepɛ sɛ mebɔ bra bi na mehia nnipa bi hwɛ qualities bi firi nnipa bi mu ɛna de abɔ bra a, nka ɔnyɛ saa. Okay. But ɔno deɛ sɛ obetumi anya mmaa bi wɔ ne list so sɛ oh me ne asomasi ada, me ne ababaawa yi ada, binom koraa tumi yɛ list a even na menim yi ara so yɛnya owura bi a ɔbɛtena ha a nnipa bɛyɛ sɛ 100 and something a Yeah. na ɔne wɔn ada. Ɔde book no baeɛ. Nti ebinom no ɛnyɛ matured. Ɛno na ɛma guys a mo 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 Ɛno na ɛma moyɛ sogyafoɔ mo cheat. Yɛ cheat. Monni mo choice. Onim ne choice because adwene mu ankasa no n'adwene mu wɔ ha. Na saa adeɛ no nipa no bɛnyini aduru baabi no na wahu sɛ wayɛ mistake. Hwɛ, yɛwɔ nnipa bi mu wɔ hɔ a wode pampampampan saa wobɛyɛ saa a waste a lot of opportunities. Okay. Because yɛwɔ mmaa no bi wɔ hɔ a nka wɔn na nka ɛbɛboa w'abrabɔ paa. But because of sɛ wo demonstrate wo youthful exuberance nti no, Okay. nipa a ɔyɛ papa paa ma w'abrabɔ no, nhunu. Wow. Nti w'ani bɛba wo ho so no, na nipa papa no nyinaa firi w'abrabɔ mu kɔ. Ɛkɔ. And immaturity ɛha nipa bebree. Na papa, me point two, way out. Papa, obi te relationship bi mu, ɔpɛ kwan afiri mu. Ɛno nti na mma mo cheat. Ɔkɔ yaw mu, ɔkɔ amaneɛ mu, but wɔntumi. Ababaawa no, kwan a ɔde bɛrima no fa so no, ɛnyɛ. But ebi ababaawa no koraa nneɛma bi abɛdi wo hɔ. Ebi koraa saa relationship no a wɔm no, ɛna ne agya aba mu. Ebi koraa relationship no aduru level bi sɛ mpanimfoɔ bi a wofɛre wɔn aba mu. Oluma sɛ me me no te hɔ yi, na ababaawa a me ne nam nim wɔ. Na mahu sɛ ababaawa yi, ɛnyɛ. Still metwe me ho because ebi a wonim yɛ nti no wobɛ try sɛ wo ne yɛ bɛ bɛkasa. Ɛde nso sɛ wo papa kasa kyerɛ wo abɛtwe n'ano a wofa. Ebi mo kura mpo asɔfoɔ nom ne ade ɛnim relationship no mu. Okay. Nti wotwe wo ho antwe. Nti the best result wa bɛ wobɛ wobɛ wode bɛ ɛtete wo ho ansɛ wobɛ cheat. Wobɛ cheat na wakye wo. It will be a way out for you. Na sɛ wakye wo. Ɛɛ nti wakye me me cheat gyaa me na me kɔ. Adwenbɔne pɛɛ ni. Hɛ! Ewiase mpanyinfoɔ kan o, ɛ bɔfoɔ bie ni hɔ a ɔbɛsoa aduane wɔ fie de akɔma aboa wɔ wura mu adwenbɔne ntaa akyiri. Hɛ! Oluma na saa strategy wei no, oh mmeranteɛ no yɛ use paa. Ah. Sɛ paa sɛ aberanteɛ hunu sɛ ɔmpɛ sɛ ɔno bɛtena biem. N'ano na ne yɛ ka, mmarima nnyae mmaa o. Saa. Oh, barima bi a ɔnyɛ guy na bɛbie n'ano aka akyerɛ ɔbaa sɛ me ne wo agyae. Menka nkyerɛ wo. Saa mmom. Ei, na me mɛka nkyerɛ wo, na bɛkeka me dan mu nneɛma bom. Ba wonka nkyɛn sɛ wo ne no agyae. Ɔn Ba wo sɛ mu no deɛ woagyae no. Magyaa wo, ba menka nkyerɛ wo. Oh, na sɛ nyɛ. Adɛn na woma ne, woma, woma n'ani nna ne ho so sɛ, Oluman. a, asimasi wɔ ne me nkɔ. N'ani da ne ho so a, ɛbɛhwie acid agu wo so. Akosi ahwɛhwɛ no. N'ani da ne ho so a, ebia na nneɛma bi koraa a watɔ asi wo dɛm no, ɔba abɛfa kɔ. Saa. Hwɛ, papa yi no, n'asɛm no a na ɔreka no, video na audio no a na yɛtie. Yeah. Ɔmaa ababaawa no hunuu sɛ ɔmpɛ no. Ababaawa no ma ɛɛ man ne hunu Hu sɛ sɛ ɔmpɛ no. sese ɔmpɛ Pɛ no. no. Yeah. Na na ɛɛ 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 Agyeman-Duah. Agyeman-Duah ɛna ɔpɛ. Na wo nipa no wompɛ no. Na sɛ wosan ahyɛ no ahoroba. Okay. Ɛno no kora deɛ deɛ neɛ neɛ waa na wo invite ɛɛ pressure ɛde aba w'abrabɔ mu. Okay. Aha nti nipa a ɔyɛ smart no ɔnka nkyerɛ wo sɛ ɔmpɛ wo, but ne su ne ne ban bi bɛpam wo afiri ne nkyɛn because ɔbaa bi akyerɛ neɛ nan. Ɛno ne cheating no. Cheating no, because yɛ obi wɔ hɔ a ɔne wo yɛ neɛ nan saa, ebia ɔbɛ give it up. Okay. Aha 90% of mmaa so wɔn hunu sɛ wɔn partner cheat a, the probability sɛ ɔbɛtumi akoa sɛ ɔgye n'adeɛ back no And- low. Yeah. Ɛna fam. 90% will give up, and we the guys, we know. Nti me bi a me ne wo relationship na kɔ akyiri sɛ ebi a me ne watena kyɛ a, wo maame ne wo papa, me ma bɛgyina hɔ akokoduro mu ka kyerɛ wo sɛ me ne wagyae, nti yɛbɛka sɛ me nsu wo, nti no mɛkɔ akɔtwe mpena Ama wakye me. Ama wakye me. Ɛna wokye me a, broken heart wotwe no nso a, wotwe nso a, wobɛma wobɛhɛ da ayɛ ama no ahu. Oh, mɛsa akɔ level kora ano ɔhye kyɛn wo deɛ no. Mɛfa ɔbaa a wo a wohu no Mɛma. adu sɛ akoa wei deɛ, ɔbaa yi deɛ, ɔboro me so. Mmarima bi nti nyɛ o. wɔamu sɛ competition no koraa no, wontumi meti competition no, and it's a way a some of the guys ɛde cheat. Way not out. Because ɔpɛ sɛ ɔcheat o, but they need a way out. Na oluma way out wo no sɛ wobie mu a, ɛyɛ broad. Ɔ yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔne ne teɛ no, wama wo ankasa no wotumi sɛ wobrɛ wɔ abrabɔ mu. Saa. Yes. Aden? Ɛma no bi yɛ too demanding dodo. Ah. Sika bia ni hɔ a ɛsoma no bi die ɛwɔ abrabɔ mu, and such relationship sɛ wowɔ mu na akɔfa a, wotwe wo ho no ɛdene. Ah, na wo mu sika no, wo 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 wonya bi ma nipa no, woyɛ dɛn san kɔkɔ cheat? Oluma, yɛwɔ mmaa bi mu a wɔhwɛ yɛ wɔ kuro yi mu o. Ei. Oh, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔne ɛtwe mpena anaasɛ wo date no, you can boast of pen wei koraa sɛ afiri ne hɔ aba wo nsɛm da. Na yɛn nso yɛn nam no sɛbio, mmaa no bi yɛ adɔyɛ a yɛpɛ, eti wo no mi Yes, na benefit yɛ hu. hwee ɛmfiri wo hɔ a wɔsɛ tete ma brabɔ no. Sɛ mepie na ababaawa bi kɔkorɔkorɔ me na ɛsɔ m'ani a, me ne de bɛtwe mpena twe me ho afiri wo ho ama wahunu sɛ ɔbaa bi nso wɔ hɔ. Olùmọ̀, na saa adeɛ wei no, me menka nkyerɛ wo. Wonka nkyerɛ no, ei. Memɛka nkyerɛ wo na hwie acid gu me so, because ɔbaa bi a ɔne ne date bia no, wo route bia wonim. Ne nokorɛ. Baabi a wonam bia, hɛ, baabi a wotena didie, baabi a woyɛ dɛ bia wonim. Nti ade a wobɛtumi aresort to sɛ wobɛma no wobɛma no anianan, ɛno no ɛka na broken heart no nkye no bɛɛ 6 months nwie no na wanya ho atete wo location kora bi kora no watu kɔ. Ba sɛ saa so saa asɛm a wokan no na yɛ nipa bɔnesɛm o, because wonim sɛ obi ba ɛna wokɔ tete no. Oluma, Oluma, nyɛ sɛ nipa bɔnesɛm o. Dabi o, na wasɛm a wokan, wobɛma obi ba broken heart a w'ani da ho Na sɛ Oluma, meyɛ sugyani bɛrima nti. Oluma, nipa bia ni hɔ a bɔne ne ne tirim a ɔncheat. The moment a cheating ba wo tirim no, bɔne aba. Bɔne aba wo tirim. Akoa nyɛ. Ei, na Oluma, wɔbi te ne dɛ wɔ baabi wo se wɔ no wɔfa ho ne deɛ to wɔ ɛmfa no ho. Oh yes, hwɛ ababaawa yi a bɛrima yi ɛbɔ no tuo yi, sɛ fa ne ho paa sɛ wɔdwene bɛrima no ho a, kani sɛ wɔdisclose saa asɛm no kyerɛ no. No, ɔnka wɔmfa nsie no koraa. Ɔba Oluma, sɛ nipa ni gye a wɔwɔ yaw no a wokɔm no ɛmfa ne ho o. Saa. Oh, sɛ wo ne wo nua ɛyɛ adwuma bi na ebi a wo no wodi hia wɔ adwuma no mu, ɔno enjoy better opportunities de, ɔmfa ho. Nti nipa bi a ɔrecheat biara no, yaw a wowo kɔ mu no ɛmfa ne ho. Ah, na nka ɔbaa bi bɛtumi adidi bɛrima bi atɛm sɛ ai broken heart akyew no a, wode wo nsɛm hunu no a wode sɛ wodi agorɔ kɔ ɔbɛsɛ di w'atɛm de ɔbaa no asan ato ho anaa bɛrima no ato ho because wasi n'adwen pi sɛ ɔkɔ. Nti deɛ nti a guys mu cheat no. That is it, because that is the only way a you can come out. Nipa no wopɛ sɛ wofiri ne nkyɛn nti ɛwɔ sɛ woma no competition, and the only competition a wobɛtumi aresort to ne sɛ wobɛma no ahunu sɛ wotwe mpena. Womfa ɛno no nsie. So deɛ nyɛ sɛ womfa nsuo, I will not disclose it to you, but you find it by yourself. Ebi kura namfoɔ bi mu na mami. Yay! I want you back. I want you back. Ebi a wonyɛ w'adwen sɛ Woma no ahunu, but wo mu no, menka nkyerɛ wo sɛ hunu o. But menim kwan a mɛfa so ama woahunu. Because yɛwɔ relationship no bi wɔ hɔ a, ɛtumi kɔduru level bi sɛ mo ara motumi assess mo ho sɛ adeɛ no ɛmfa. But to disclose to a woman sɛ ɛmfa no, Olumai, ɔno bɛko nkwa nna nyinaa. Enti gye sɛ wo ara wo create situation bi a ɔno ara bɛhu sɛ ah, Afei ɛsei deɛ deɛ. mapem paa. Ei, saa adwene wei nyinaa wɔ mo tirim? Ɛwɔ yɛn tirim paa. Na mmaa no koraa nso no, sɛ wɔbɛka nokorɛ a, they also have that in their brains. Ɛno nso wɔ wɔn tirim. Nti ɛyɛ strategy. Na Oluman, yɛwɔ biribi sɛ revenge. Okay. Yes. Eh, wo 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 de wo points wei si ama me nkɔmra na sɛdeɛ watwerɛ wo bi paa so medi agorɔ wobɛfa time no nyinaa na me nkɔmra mekɔba na deɛ bi wɔ hɔ a points bi wɔ hɔ a na ade aka wo na ma bi ahoma no. Yeah, Oluman, some of the guys yɛ cheati de tua mmaa no a yɛne wɔn te no bi ka. Revenge. Revenge. Yes, ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔne no te, ebi kura mpo a eduru mmerɛ bi, bi nni wo nsam, nneɛma kɔɔ fam. Okay. Ɔho, ebia womma me biribi o, na kwan a wofa so gye wo nsam hunu no a wokɔyɛɛ wei no a nneɛma agye gu maa wo no, deɛ wode ma me no deɛ wode ama me o, but kwan a wofaa so ka de maa me no, magye deɛ. Nanso mmarima wɔ ego bi a Nyame bɔɔ yɛ as kings to rule over women but not to maltreat them. Nti ɔbaa woyɛ dɛn a irrespective of sɛdeɛ wosi cater for wo man no, still he is the king. But mmaa no bi take that advantage sɛ bi a w'adwuma sɛm kɔ fam ne ade de bu wo animtia. Although deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma wo no ɔbɛyɛ but ɔbɛbu wo animtia. Barima ɔpɔn papayɛ a woyɛ ma no nyinaa sɛ wobu no animtia wɔ papayɛ a wode yɛ ma no a ɛwɔ ne tirim ɔkae. Ɔbɛ take revenge wɔ wo so and ɔhwɛ ɔbaa kokoninisɛm a time a na ebi ne nsɛm woyɛ a ɛwɔ sɛ ɔnya reserve na ɛkyena bi no wosɔre wɔ no so a wakɔ ne mpena korɔ no hɔ akɔ akɔkorɔkorɔ ne ho. That is the revenge. Nti nneɛma bɔne bi a wode yɛɛ no biara no, ɔbɛ use saa ɔba no de atua wo so ka. Yes. These are some of the things a mmarima no bi cheat because Oluman, sɛ wowɔ car mmienu na sɛ baako sɛe a, deɛ asɛe no nhyɛ da mfa wo ho saa o. Because wobɛtu foforɔ de akɔ baabi a wokɔ no. Saa. Ba sɛ wo phone sisi a yɛka sɛ me phone baako me me ne charging unit asɛ mɛdum phone no ato hɔ sɛ obi afrɛ so fɛ ɛnha nfa me ho. Because ebi kura wo. Ebi kura mmienu na ekura mi. Hɛ! Phone no yɛ mmiɛnsa. Yes. Ɛ masa mo kama no ntum wɔ. Masa ma me make me point. Ɔmo no wɛwɛ no. Hɛ! Saa saa mi bɛyɛ wɔ points. Oluma nti sɛ me me wɔ phones mmiɛnsa na baako asɛe a me ɛnfa me ho bɛn. Oh, mekae sɛ na mewɔ Otu ase kan. Mekɔɔ Adwira kɔyɛɛ adwuma bi na na ɛwɔ sɛ mebɛda m'adamfo baako bi hɔ wɔ Mampɔ. M'adamfo no, mefa no din to dwa. Yɛwɔ hɔ ara na me, me, mekɔdaa ne nkyɛn, ɔne ne girlfriend reko hɔ. Na girl yi didi boy yi atɛm saa, ɔdidi no atɛm saa. Ɔne no ko saa, ɛhɔ ara na wafa phone. Adwoa, hmm, na, na, na awɛ, wafrɛ girl foforɔ. Saa? Ɔsɛ oh, yaw. Hwɛ, yɛsɛ mabɔ ne din. Na sɛ yadeɛ, Mampɔn yafoɔ dɔ ɛdɔɔso ebi ni. Ɔsɛ oh, yaw. Ma yɛ ɛmu tua si hɔ o. Hwɛ. Dɛn dɛn oh ɔsi Kofi ɛna enyimire wo nkoa na abɛda ha o. Ɛhɔ ara na akoa no afa ne shirt ne ne trouser ne a ɔbɛsɛ ne kyerɛ a ɔkɔ. Kɔda. Yaw no a girl no de maa no anadwo no nyinaa no, ababaawa foforɔ bi rekɔ akɔkorɔkorɔ no. Enti saa pain no a wo feel sɛ wode rema wo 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 guy no, sɛ ɔwɔ reserve wɔ phone mmienu wei wɔ hɔ a ɔbɛtumi aresort to a, ɛmfa ne ho, ɔkɔ. And da bi ɔnom a yɛ na meka sɛ mmabaawa no a yɛne wɔn nam no, yɛ a na wɔn pie abɔnten a, ɔno ne ho ɔfɛ, ɔgyina ne nan so, nnipa 20 tumi sene pɛ. Nti wo aberanteɛ a ɔne wo date saa, ɔnhyɛ da mfa wo nyɛ hwee saa o. Nti biribi kakra bi si wo ntam a, wɔde wo fa yaw mu. Nti yɛn nso yɛatena ase ahunu sɛ, we will not resort to wɔn nko ara, yɛbɛpɛ reserve. Ɛno na ɛde cheating no ba no. Twi kasa no yɛfrɛ no nsiakyi baa. Ɛno no yɛfrɛ mo ɔmo no meda ase yɛbɛpɛ nsiakyi baa. Sɛ ɔna akyerɛ twi mu a ɔmo no ɔmo no sɛ ɔna akyerɛ twi ɛwɔ sompamboa. Twi kasa nsiakyi baa. So ti ɔno ma sɛ wonya nsiakyi baa no saa no a ɔn but yɛka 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 nyinaa no deɛ odi kan deɛ yɛ ana wakoma wɔ no mu paa o. Saa. O ɛno deɛ. Nokorɛ yɛ baako. Bɛrima bi a na ɔbaa bi anim ɔbaa sɛ mpo kebi ba ne nsɛm a ɔpɛ sɛ ɔne no tena. Yes. But saa nkorɔfoɔ no nso yɛ a na wɔn de yɛn akoma di agorɔ dodo. Nti adeɛ a ɛbɛboa yɛn ne sɛ yɛbɛnya nsiakyi baabi a sɛ wɔn de ka yɛ sei kaw na ɛgye yɛakɔ hɔ na yɛakɔ akɔkorɔkorɔ yɛ yɛn akoma kakra. Ɛyɛ ɛyɛ hold on hold on. Hey! Ma wuo. Hey! But wotie points yi so a akɔyɛ di ma yi a. Hey! Ma bi so asɛm. sɛ mmisa obi asɛm wɔ hɔ. Ɛsɛ asɛ wɔka wɔn asɛm bi bɔ wɔn bi sɛ. Ɛnokorɛ. Okay. Abusuafoɔ, wɔn na gyina hɔ ma asugyafoɔ mmarima a wɔakyerɛ deɛ nti a wɔtumi kyiti na points a wɔde ama yi no ebi wɔ hɔ wɔbɛsan abɛtoa so na hmm ɛyɛ asɛm wɔ way out na wɔde bɛhyɛ mu no. Bra. Tɔfe baabi baabi mepatwa bra. Asɛ baabi asɛ baabi twetwe me kakra. Because baabi wɔka sɛ ne point bi ɔmake ɔmake yɛ n'asɛm ne ne nya adwene. Ɔse. Akosi ha deɛ obi ne obi wɔn wɔka deɛ ofili. Deɛ wofili na woka ne saa. Na woba bɛka sɛ ɛwɔ sɛ wɔbaa biara me ne wɔbaa te na wonya taku sɛ mpo ama me asomasi bɛnya bi ama me a ɛwɔ sɛ megya wo hɔ na mekɔ asomasi hɔ no hɔ no ma mente aseɛ papa. Wonte aseɛ? Dabi dabi na ɛsɛ wo ɔdɔ na wobɛdɔ ɔbaa no ɛyɛ sikasɛm. Na bɛrima wo bɔtɔ mu nya ka wo ba. Yɛ mmarima no so yɛn nso yɛkɔ aware pa no bi o. Yes but Ah, nti sɛ wo di sɛ sɛ mo asogyafoɔ no mokɔ aware pa so a Yɛkɔ aware pa no bi ɛyɛ na mmaa no bi nsa kyi yɛ den dodo. Ɛyɛ Hey, asɛm wo ne o. ba basia te hɔ mese you can't boast of just a common watch anaa a shirt A ɔbaa no atɔ pen ama wo. koraa a wobɛtumi atɔ ama wo da. Wopɛ oluma deɛ ɔpɛ a bie bie phone line. Yes. Nti wobɛgyae no. Saa nti wogyae no. Saa baa no, wɔnom ayɛ saa baa no, ɛkyerɛ sɛ ne nne ne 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 su ne ne ban a ɔda adi kyerɛ sɛ abrabɔ mu no wanyɛ boafoɔ. Ɛyɛ ɛyɛ ɔhu ɔhu sɛ de wɔn a wɔn twa ayi ayi Facebook ne ayi wɔn de wɔn si twa. Mona mo ntaa m'akyi ma menka nsɛm hunu. Okay abusuafoɔ ɛɛ ɛnkyɛ na mekɔ akosia so ɛɛ wɔgyina hɔ ama mmaa awarefoɔ deɛ nti a Ɔbaa wareni tumi kyiti. Ah, wowɔ kunu, bɛrima ayɛ wo ho adeɛ, wose me kyiti, how? Na sɛ yɛ asɛm kɛseɛ o. But eh, Akosua deɛ adwuma yi wayɛ akyɛ, social program wayɛ akyɛ, watietie ne nua mmaa nom a bebree. Nansa ɛtɔ da na wotietie a, ɔbaa bi tumi ka asɛm bi sɛ, ei, ɛmaa yi wɔn ani yɛ den o, hɛ, kyerɛ sɛ, Sese obiara obi awia mu. Kai! Abusuafoɔ, yɛmfa aseda kɛseɛ ma Aprativo. Meka Aprativo a, na meka Courteous Marketing. Wɔn adaroma ɛna wɔn akɔfa drink yi de aba. Wei Italy man mu na aba, ɛyɛ herbs na ɛboa papa. Nnipa biara no, hyɛ no nso sɛdeɛ wonya berɛ fa sapɔ ne samina dware wo nipadua, te nka sɛ, ah, efi a ɛwɔ me nipadua ho no, madware ama no kɔ no. Mebisa wo sɛ, Nipadua no inside no deɛn na wode redware? Ɛno nti na mekamfo de ama wo sɛ Aprativo no ɛboa titiriw ɛyi sradeɛ ankasa a ɛwɔ nipadua no mu firi hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ne stroke bɛbɔ nsa ho. Nti mesrɛ wo ɛyɛ toa ketewa bi but wonom a ɛyɛ adwuma kɛseɛ na ɛyɛ. Adeɛ a ɛhia me ara ne sɛ wobɛfrɛ yɛn wɔ 0246 270 221 0246 270 221 na yɛne wo nto kɛsɛ. Baabi a wɔ biara no, yɛmfa bi mmerɛ wo. Eh, menkɔ Akosua so. Akosua, eh, akɔ aba. Megye so. Ah, mema akɔ aba. Megye so biem, megye so biem. Meda ase sɛ eh, meto nsa frɛ wo waba. Meda ase, nso meda ase. Ah, but na ɛwɔ sɛ nka meka kyerɛ dadaada but ɛnɛ meto nsa frɛ wo anase no me nua bɛma me nɛ mɛba bɛbɔ kyi dɔm. Saa ne teɛ. Eh, Akosua. Mebɛɛ so abɛhu ɔmo no asamoa. Ae. Ɔte wɔn nsɛm ara nko o. Ɔnyɛ o. Ɔdwene nsɛm a. Because sɛ sɛdeɛ mmarima no si kyiti no ɔho. Mmaa no nso de wɔn ho agye mu saa no. Case no ayɛ hu o. But Akosua, n sɛ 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 ɛha a yɛgyina ɛha a yɛwɔ yi nyɛ Bible asɛm na yɛka no ha. Mate aseɛ. Nyɛ Bible asɛm na yɛka no ha. Mmaa no bi kyiti. Ebi koraa yɛ asɔfoɔ yerenom, ebi yɛ sɔfo maamenom, ebi wɔn na ɛkenkan Bible wɔ asɔɔdan, ebi koraa sɛ wɔn yɛ asɔfoɔ mma. Wɔn nyinaa aware, ebi nso kyiti. Yes. Aha, Ɛyɛ nti nokorɛ. ɛ Akosua, wo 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 mmaa no a wo ne wɔn di nkɔmmɔ no, ɛdeɛn na ɛbɛba ɔbaa awarefoɔ tirim sɛ mɛkyiti? Mɛkyiti. Good. Na yɛn nua baa yi a na yɛretie ne video no, Okay. ɔse deɛ bɛn nti na ɛmaa no faa ne kunu no akyi? Ɛno aba. Wotie no a, ɛkyerɛ sɛ wɔne Agyemandua no atwe mpena atwam. Ne mpena dada. Ne mpena dada. Ansa na ɔbɛware. Ansa na ɔne bɛrima wei no bɛfa no de no firi ha kɔ US. Oh, okay. Ɛde no akɔ akɔwo nan. Tie ni o. Ɔpɔn sɛ wo sɛ wo ne Agyemandua atwe mpena wɔ area wowɔ. Sisi a me ne wo kasa Agyemandua no ɔno ɔwɔ ne yere, waware. Waware na ɔbaa no nso akɔware. Na wohwɛ mu a, Story no kyerɛ sɛ ɔbaa no maame Wohu sɛ bɛrima a ɔdɔ ɔbaa deɛ, sɛ ɔbaa no wo koraa a, ɔbɛba abɛfa ne ayi, ɔbaa no maame sɛ wɔmmra mmɛhwɛ nkwadaa no. Ɛna wɔn akɔ akɔdi US wɔ ba, na ɛm sɛ maame no yare kakra na ɔbaeɛ. Nti ɔno de no baeɛ no, na kyerɛ sɛ ɔno bɛrima no te US no, na kyerɛ sɛ Agyemadua no so wim. Ɛwɔ Ghana. Ɛdwa mu saa. Ɛna watumi anya akokoɔduro afiri ha. Na wotie bɛrima no message no a ɔde rema no a, ɔbɔ akwadaa bi din. Ɛkyerɛ sɛ, ɛm sɛ obi na ɛmaa no information sɛ ada sɛ ɔne ne maame baeɛ no, wahunu sɛ Agyeman-Dua no na ɔne ne maame yɛ sei. Ɛna ɔbaa no nso nyaa akokoɔduro ka kyerɛɛ bɛrima no sɛ, wo deɛ, forget about sɛ ɔne me awofo o. Mempɛ wo. Wo deɛ mempɛ wo na wo deɛ woyɛ m'adamfo. Okay. Na Agyeman-Dua no ara na mepɛ no a mɛkɔ akɔware no. Na ɔsɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛneɛ wodi kan na mentoa wo. Asɛm wei asɛ obi aka bi akyerɛ me da o, mepɛ sɛ mekae. Barima bi se, aha, yes, makae nipa korɔ na memmɔ ne din. Ɔse ɔne ne yere anya problem kakraa bi o. Ne yere ka kyerɛ no sɛ, hwɛ, yɛwɔ fie ha no a wokɔ a woba nansa yi mehu nyina, mehu sɛ woyɛ me nua barima o. Mehu sɛ ɔbaa no twaa barima no asom. Na barima no se, me, barima no yɛ ɔhene. Ɔse, me na woatwa m'asom no. Ɔse, ae. Yɛte fie ha a yɛkɔ a yɛba nyinaa, barima, mehu ne sɛ woyɛ me nua, wonyɛ me kunu. How? Ɛ, ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, obi awaresɛm deɛ, wahu, wotumi sɛ barima no da so pɛ ɔbaa no, nti wokɔ mu bebrebe a na ɛha adwene. Nti mehwɛɛ no dinn na mesɛ, mm, sɛ ɔbaa bɛbue n'ano aka akyerɛ ne kunu sɛ mehuu sɛ Woyɛ me nua me nua barima. Adwene no kɔ akyire. Na papa adeɛ a mɛka ne sɛ, mmaa a yɛaware a, meka ka ne twi a me ate aseɛ yie. Kosua. A yɛfa yɛ kunu mu akyi kɔma mmarima foforɔ ne yɛ da sɛ yɛyɛ mpena dadaa sɛ afei ne yɛahyia wɔn no, ɛnyɛ. Ɛyɛ animguaseɛ adeɛ paa wɔ bɛ bi a wɔyɛ saa bi a wɔn ankasa koraa wɔkɔ a wɔtetɛ. Yes. Because ade no a wɔyɛ no wɔntumi nyɛ no open, ɛyɛ animguaseɛ. Yeah. Eti ɔkɔ a wɔtetɛ Okay. ɛna ɛkɔ. Okay. Ɛyɛ ɔhaw ne ateetee ma ɔno ankasa ne nipadua ne ne kra. Ɛnyɛ yɛn a yɛwɔ abɔnten o. Okay. Ɔno no a wɔrewia ne ho akɔpɛ hotel bi akɔhyɛ akɔtwɛn barima no koraa no, wɔrekɔ nyinaa wɔsu gu ne yam. Enti yɛmmisa sɛ ɛyɛ deɛn na ɛde ba? Ɛn, adɛn nti na. Ɛyɛ deɛn na ɛde ba? Adeɛ a woyɛ a wontumi nyɛ no open ma obi ahu, yɛte a w'anim agu aseɛ. Adɛn na woyɛ? Ɛyɛ nneɛma baako mmienu bi na ɛde ba. Wonim sɛ yɛn kununom ware yɛn de yɛkɔ fie a, Ɛduru baabi a, mennim deɛ, sɛ agya wɔn no Asamoah wɔ ha, wɔbɛtumi aka baako mmienu bi na bi adwene abɛsi so. Wawo baako mmienu ɛrekɔ no, wobɛhu ara ne sɛ bɛrima no akɔfa ɔbaa foforɔ ɛwɔ abɔnten na ɔne no retwe mpena. Mɛtumi aka asi so pipɔ sɛ, menka 90% but mɛtumi aka 80% of mmarima a wɔaware a wɔfa wɔn yere mu akyi. Nanso to me me deɛ mehu ne sɛ, woyɛ bɛrima na Woaware na ɔfɔ ayere akyi a, ɛno nkyerɛ sɛ ɔba fie a. W'asɛdeɛ nsɛ sɛ woyɛ. Mo. A, ɛno no na kyerɛ sɛ ɔ, ɔ, mmaa no a wɔfiri akyire kɔ, ɛ, wɔyɛ ɔbaa awareni a, wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ mma, mmarima no ba fie a, wɔn mfii mu Wɔn ana? mfii wɔn, papa, wɔn mfii wɔn. Na wonim, barima starte sɛ ɔyɛ saa a, barima starte sɛ ɔyɛ saa a, ne yere mmu adeɛ. Excuse baako a wɔn ma paa no no, wommu adeɛ. Saa time no a wɔntwe mpena wɔ abɔnten deɛ, ohu ne pɛpɛɛpɛ sɛ wobu adeɛ. But ɔstate sɛ ɔkɔ abɔnten pɛ a, ɔba fie a, wommu adeɛ. Asɛm bi a wobɛka biara yɛ ne tan. W'anomu asɛm nyɛ no dɛ. W'ani nsɔ no. Biribi na wobɛka a, ɔyii ne nsa a, na ɔrebɛbɔ wo. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔnnidi fie. Ɔdidi ne mpena hɔ. Nti wo w'aduane no a wobɛyɛ no, na ayɛ waste. Oh, na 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 sɛ akosia sɛ wɔ bɛrima ni di fie ankyerɛ sɛ. Ei, adeɛ baako a ɛya paa no no. Na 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 ɛno deɛ sɛ ɛne ɛne sɛ wokɔ ama bɛrima foforɔ ne wakɔda deɛ sɛ wɔde si paa. Mekeka ba. Oh, okay. Mekeka ba sɛ ɛma ɔbaa fa atete mu o. Okay. Yes, ɛma ɔbaa nneɛma ɛma ɔbaa fa atete ma ne pie firi fie kɔ ma obi foforɔ fa no no. Wobɛnoa w'aduane, ɔnni da na aduane si hɔ. Sometimes kɔ ɔbɛtumi aka kyerɛ sɛ maame wonoa aduane anoa ne wo ma no nko ara. Mɛma no bi tumi ka saa. Yes, hɛ ɛstate hɔ no a ɔn, na wo ɔbaa no, wo so nni mfasoɔ biom. Sɛ ɛstate firi hɔ ɔba a, na wo so nni mfasoɔ biom. Ɛna ɛde ateetee no ba no. Ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ ma wo deɛ, wo deɛ noa, noa ne wo, wo mma no yam nko ara. Deɛ ɛtɔ so biom, ɔmmɛda fie. Ɔntaa mmɛda fie. Barima bi retwe mpena wɔ abɔnten, ɔba fie a, ɔbɛdware fa shirt hyɛ yɛ a na ɔsan akɔ. Oh, Akosua. Nti wo wo fie hɔ no, hɔ yɛ wash room. Akosua to bo to bo. Ɛhɔ ɛhɔ yɛ bath house ɛma saa Nsɛm barima bi wɔ no. hɔ a mode hyɛ mmarima dodo. Na barima bɛn na ɛbɛtumi anya akokoɔduro sɛ maba fie aba abɛdware afa shirt agu me kɔn mapue ma ma Hwɛ! ma fie. Hwɛ! Ah, dabi na Hwɛ wobɛda papa! pie. Hwɛ! Ɛ ɛwɔ be be bebree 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 bebree. Wo deɛ wo bie phone lines no tom bebree. Hwɛ ɔbɛba fie. Wɔde hɔ ayɛ bath house anaa bath room na wabɛdware na wafa ataade foforɔ ahyɛ na wɔsan kɔ. Yes, anadwo no ɔmmɛda. Ɛnna koraa wɔne wo nna bi. Meka kyerɛ bɛrima bi ne ne yere atena 2 years, 3 years, ɔne ne nna. Hwɛ, ɛduru hɔ nom a na yɛ critical ɛyi no. Na sɛ Akosua, woyɛ ɔbaa ware ni na 2 years bɛrima so wɔne wo na wei ɛka ɛka wo coat na Papa aka ho wo hyɛ. bɛtwetwe ho. Woyɛ nipa. Okay. Woyɛ nipa. Me de asɛm bisa Wo ho na na bɛtwetwe asɛm ho. na na bisa Hwɛ, kɛkɛ. ɔbaa bi a ɔbɛtumi aka sɛ na me kunu te aburokyire na metumi hyɛ me ho so. Dabi dabi dabi, ebi a bɛrima no frɛ no live video na ɔde ne sɛ wɔwɔ ne ho. Na nka ɔmo yɛ saa. Yes, wo ho bɛtwetwe ho because Saa. wo ne bɛrima na ɛteɛ. Ade no woayɛ bi pɛn. Wonim sɛdeɛ esi teɛ. Ɔbaa biara nso yɛ stages, yɛduru te sɛ ovulation sɛ no bo nso ɔho yɛ ɔdɛ nkakra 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 nkakra. Wohia bɛrima. Yes. Ɛyɛ saa. Na wonya virgin so na ebi koraa bɛware bɛrima no. Ade no woayɛ biara. Ɛyɛ saa bo sɛ ɔkɔ WhatsApp, ɛnɛ WhatsApp aba yi. Na wo mpena dadaa no, wastart na ɔne ne chat. Hey! Yes. Saa mom. Na obusa wadan, ɔso m'ani nye. Awareɛ na mebaa ɛn deɛ m'ani nye. Deɛ me kunu astart yɛ ni. Hwɛ, bɛrima start yɛ sa wo ne wo mpena dadaa anaasɛ bɛrima bi a wahyia ne start di saa nkɔmmɔ no a, possibility sɛ ɔbaa Ɔbɛwe wo. awarefoɔ saa bɛrima no bɛwe wo no yɛ high. Saa. Because wo start na woka wo nsɛm na wosu wɔ phone so, wɔne me nna, w'anim aduane, wɔba wɔbo me ne ade ade no. Mɛma so deɛ onya sɔ hɔ saa sɛ obɛsi ayɔbo wo no. Ne wɔkorɔkorɔ. Ei! Na afei wafiri ase ɛkorɔkorɔ. Na wafiri ase na ɔka kyerɛ sɛ maame, yes, hwɛ yie, hwɛ yie na woanya pressure. Wobɛdi bɛrima wei akyi ne wawu o. Ma w'ani nye, meka kyerɛ wo. Ma w'ani nye wo ho. Saa nneɛma no so yɛ bad saa. Nice girl. Me ne wotoɔ no ayɛ kamakama na no picture koraa mehu wɔ yi firi hɔ, yi firi hɔ, yi firi hɔ, yi firi hɔ. Ɛmɛ yɛ aka nsɛm akyerɛ Meka wo. mekyerɛ the way a bɛrima no bɛsi adɔɔdɔɔ wo akorɔkorɔ woɔ no. W'ani bɛba wo ho soɔ no, wonhunu o, na wafa wo dada. Na wafa wo dada, ɛno ka ho. Deɛ ɛtɔ so mmienu, mmaa wɔ ho, yɛtumi tu yɛn ho si hɔ yɛ adeɛ bebree ma mmarima, but ɔmo nhunu. Bɛrima bi adwuma tumi sɛe. Na ɔte fie na ɔka ne yere ne nko ara. Nkora nso ka ho. Ɔbaa yi kɔ ɔba ɔkɔ ɔba wɔn sɛ bɛduru baabi no na wabrɛ, sika no nni hɔ. Kora yi bɛkɔ sukuu, ɔmo bɛdidi, ɔntumi nhwɛ ma ne mma ntena fie no mu gu ase ɛba. Wobɛhu ara nso wadɔgye. Mefa akwanya wei so atu bɛrima biara saa berɛ w'adwuma asɛe ɛfo sɛ pɛ biribi yɛ. Pɛ biribi yɛ na fa boa wo ho. Wobɛhu ara ne sɛ ɔbaa no wadɔgye sɛ ɛyɛ ne mpena dada. Hwɛ, me ne lady bi di nkɔmmɔ. Lady bi baa me nkyɛn maa me ne ne di nkɔmmɔ. Na ɔba ɔba no nim ne kunu na maa ne baayɛ o. Ne kunu na de me number maa ne sɛ ɔmmra yɛ hɔ. Ɛna yɛ me ne lady ne di nkɔmmɔ. Wonim ahokyerɛ abɔ ɔmo so. Ne kunu adwuma asɛe. Eti ka wonya mmoa kakra, sika kakra a ɔde bɛtontɔn nneɛma. Na me ne ne didi nkɔmmɔ a na mebisa no sɛ, wo kunu adwuma asɛe ɛbɛyɛ sɛ ɔsɛ mfeɛ 2 ni. Hey. Sister ma yɛ bɔne o, no astart so, sister ma yɛ bɔne o, sister ma yɛ bɔne o. Me so saa deɛ wei kura nti ayɛ saa ma me boy bi a na me ne no wɔ hɔ ansa na mebɛhyia me kunu koraa, me ne nada. Bɛrima ne nim o. Ne kunu ne nim. Ɛduru awia a na wawia ne ho na ɔkɔ ne boy dada no hɔ na ɔna kɔda. Ɔbaa na boy na ma no 100 cedis, 50 cedis. Eti ɔgye 100 cedis na ɔde afa Central Market na watu mmirika adi dwa abɛnoa aduane ama ne mma no ne ne kunu no adi. Ɔbaa na ɔbɔ ne nsam ma no Adeɛ kye sɛ na ɔbaa bɛrima wei no deɛ. bi a na wasan apɛ bi a 10 cedis bi anaa 20 cedis bi na ɔde ahyɛ ne kunu no bɔtɔ mu. Bɛrima no nim da sɛ n'adwuma sɛe tena fie 2 years no deɛ ne yere no Ɛyɛ ɛyɛ no. nie. Ɔsan de me number ama ne yere ne sɛ ne yere no mfrɛ me na ɔmmra me hɔ. So ɔho. Eti hwɛ, manager, ɛkwan bebree so bɛrima bi wɔ hɔ koraa mpo a ne mpa mu agorɔ nso ani. Hey. Yes. Oh. Wɔhuri ya no abɛtɔ so. Akosua. Wɔhuri ya no abɛtɔ so. Ɛno korɛ o. Ɔba na ɔba ware ni nso kunu hwiri no ɔbɛtɔ so anyɛ no ano. Hwɛ, ɔbaa no ebi a wa wa wafa mu pɛn, ɔne bɛrima bi hyia pɛn. Time biara no wonim ɔbaa sɛ wonya nware ya. na wo ne bɛrima bi hyia twe mpena a, wɔn ɛyɛ a beginning no, first time deɛ bɛrima no de wobɛfa wo mu no, na sɛ ɛyɛ abɛyɛ wo dɛ. Ebi a bɛrima no na ɔromance no, ɔne ne yɛ foreplay paa, ɛma ɔbaa no ho sane no kama. Wo bɛware no, wo pɛ sɛ ɔne ne da anadwo no, ɔda hɔ ara no, ohun ya ne sɛ pampampampan wokɔ wapira ɔbaa no. Me saa asɛm da bia meka, bɛrima woyɛ sɛ agyae. Wonim, wode wakosi a wei deɛ, ayi, obi awaresɛm bi bɛduru m'anim, ɛna ɔbaa no ɔbaa me nkyɛn sɛdeɛ obi baa wo nkyɛn yi a, ɛna me ne no di nkɔmmɔ. Waware bɛrima no for 16 years. Me ne no di nkɔmmɔ aa, Akosi, ɔka asɛm bi, me yam hye me. Ɔse, "Tɔfe, me ne no tena for 16 years." Asɛm wei ne kan me di ho anaa menka? Ka. I want Ɔse, you back. Me ho ma da. Bɛrima no ho ma da. No, ɔse, Ɔbaa no. ɔbaa, Yes. ɔse me ho ma da. Na me sɛ, ah, no, na me like me bisa no sɛ, na ɛyɛ dɛn? Na ɔse, "Tɔfe, meka nokorɛ akyerɛ wo, me ne obi akɔda." Ɔbɛyɛ. Na adeɛ a akoa no yɛɛ me no, ama ayɛ me sɛ mehu akoa no a, na ne ho koraa yɛ mahi for 16 years sɛ saa biribi sei wɔ hɔ. Nti Akosi, asɛm a woka no ayɛ sɛ ne asɛm bi Ɛyɛ abɛhyia. pɛpɛpɛpɛpɛ. Ne sɛ ɛno ka wo bi na mmaa awarefoɔ no bi. Yes, hwɛ, mmaa awarefoɔ bebree yɛ a na mbisa me ho sɛ, ɔbaa awarefoɔ yɛ a na porn videos egu ne phone so yɛ dɛn? Waware awie, adeɛ no a wopɛ sɛ wohunu no, ne wo kunu yɛ bi anadwo bi a, awie o, anɔpa o, wɔ dɛm. Eti egu so yɛ dɛn? Wobɛwɔ sɛ na mehwɛ stars, ɔboa. Hwɛ, mmarima bebree ne wɔn yere mo da a, mmaa no ho mma. Etu bo sɛ ɔbaa no sɔre a na wakɔhyɛ washroom na ɔhwɛ ɛyi no na ɔde twetwe ne ho. Ei! Mmaa awarefoɔ Ɛyɛ no a bi. na wɔn kaa sɛ lesbians na wɔn wɔ hɔ no, mmaa awarefoɔ nka ho bebree. Saa? Na ɔde ne nsa twetwe ne ho a na ne ho nsane no abɛda. Ei! Bɛrima bi wɔ hwiri ano a wabɛtɔɔ so. Wɔntumi nsosɔ wo mu, mmaa ho ntumi nsane wo. Wate aseɛ? Meka sɛ ɔbaa no nso so no, ɔne obi twe mpena pɛn. Woyɛ saa a, ɔkɔda hɔ nom a na n'adwene kɔ akɔsi bɛrima dada no so saa na ɔpɛ sɛ wɔkɔ ne hɔ. Eti ɛnɛ WhatsApp yi a bɛkɔyɛ ne hi kakraa bi a, wobɛhu sɛ n'agya no na apa. Bohu a na ɔkɔ na ɔne no akɔ akɔda. Gye nti ara daa. Yes, bɛrima bi ne ne yere te fie, wɔne no nni nkɔmmɔ. Barima bi ne ne yere te fie. Ɔne ne yere no nni nkɔmmɔ. Nanso ɔkɔ abɔnten a, wɔne mmaa bɛdi nkɔmmɔ adiadiadiadiadiadi. Ɔbɛduru fie a na ne fon tua n'aso. Hwɛ, sista bi kaa n'asɛm kyerɛɛ me sɛ, ne mma mmaa mmienu ka kyerɛ no sɛ, Mummy, hwɛ na woamfrɛ daddy biom sɛ wonni fie a. Na ɔbisaa ne mma no sɛ, Adɛn? Ɔsɛ, ah, wofrɛ no na ɔhwɛ ne fon no so na wahu sɛ wo a, de bi obɛsi ayɛ n'anim bi na ɔkasakasa ansa na wapeke wo kɔɔ. Wow. Ɛmfrɛ ne ɛmfrɛ ne biem. Wow. Wonim saa ɔbaa wei ne kunu ne ne nni nkɔmmɔ. Ɔse ne kunu baa fie a na bɛrima no phone tua n'aso. Anaa ɔbɛkɔ baabi a mmaa no bɔ tire na ɔne mmaa no akɔtena hɔ adi nkɔmmɔ. Sɛ ɔ bɛrima no ba fie na ɔpɛ sɛ wɔ ɔde bɛrima no di nkɔmmɔ entertain ɔsɛ oh ɛdeɛn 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 na bɛrima no akɔhyɛ bedroom. Nti sɛ ɛba saa woyɛ ɔbaa na wonya bɛrima bi a ɔne wo di nkɔmmɔ a Na afei w'adwene ɔbɛwe no. ɛkɔ hɔ. Na w'adwene ɛkɔ hɔ. Wahu? Nti yɛka wei nyinaa ma yɛn nua mmarima mu no ahunu sɛ ɔbaa a waware biara ni hɔ a papa ɔretwe mpena a ɛyɛ ne dɛ da. Okay. Ɛna no mehyia me me nua barima bi wɔ Prempeh Assembly hɔ. Okay. Stroke akye no, wanya partial stroke. Okay. Na yɛdidi nkɔmmɔ no a, wonim asɛm a ɔkae? Boy baako busa no sɛ, "Ei, akoa wei, wawe mmaa papapapa, ahu deɛ na wayɛ, sɛ mmaa no wɔn wɔ he?" Wɔsɛ, "Ei, kyale, wɔn nyinaa wɔn kɔ o." Oh. Deɛ mede no kɔɔ nursing training no koraa deɛ bobobobobobo. Me, mentɔɔ iPhone maa me yere. Ɛnso ne matɔ iPhone ama wo. Me na mede wo kɔɔ nursing training. Deɛ meya koraa ne sɛ me yere sika ɛna megye tɔɔ fuel guu me kaa mu. Mmarima bi adwene nyɛ o. Ɛkɔpɛɛ admission maa wo. Ɔdɔ bɛku nipa o. Wanya akokoduro akɔ akɔgye wo yere sika ɛde abɛtɔ fuel agu mu akɔfa wo mpena ɛde no kɔ sukuu. Ɛde ne kɔ sukuu. Mmarima bi nyɛ. Eti ɔsi stroke at ɔnya stroke na mesɛ ɔho wokɔ yere wokɔ gye wo yere sika no kɔ tɔ fuel na ɔsɛ stroke abɛkye wo wontɔ iPhone maa wo yere watɔ bi ama wo mpena eti wei nyinaa sɛ ɔbaa tena hɔ na wɔ study a na ohu sɛ me kunu kɔ abɔnten no Wɔbɔ ɔbaa foforɔ ho ka, wɔgya me me basaa. Ɔbaa bi wɔ hɔ ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ, ah, adɛn, m'akosua kumaa no na adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ no ntumi nyɛ no saa anaa? Enti ɛnneɛ mɛkɔ akɔsɔ ahwɛ na mahu sɛ m'adeɛ no nyɛ adwuma. Akɔm ne nkyerɛmu. Yes, m'adeɛ no awu anaa bɛrima no nyɛ no dɛ, momfa nkyɛ me. Na wapue kɔ abɔnten na wakɔyɛ saa adeɛ no, ɔkɔduru na bɛrima no a ɔbɛnya no yɛ no, ei, honey. Babe, onya frɛ ne babe di a, eh, eh, me me na yɛ frɛ me babe. Manager na sɛ babo, me me efie fa me nya hwe na ma bia bonte be frɛ me baby. Afei na wate aka bɛrima no so na ɔne no wiewie mu kakra nkakra nkakra. Eti yɛka nneɛma a ɛma mmaa awarefoɔ kɔ abɔnten a, papa ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso. Akosia, home so kakra ma me. Mate. Mɛsen aba. Hey! Hmm. Asɛm bɛba da bi. Hmm. I want you back yi. Hmm. Ɛde nsɛm bɛba kuro yi mu. Wei yɛ Sompa Drive. Na ɛn deɛ wɔn sɛ yɛyɛ sɛ yɛbɛsua adeɛ. Ɛɛ ɛnya duru yawa da a, nipa dasani tumi fa phone no wafrɛ wo sɛ mpakyɛw ɛnɛ nsuo tɔ koraa a yɛ I want you back ma yɛ wae. Hey! Amanfoɔ pɛ ɔdɔ die o. Ɛ ma menka wo sɛ pɛ mehwɛ herbal mixture. Ɛ hwɛ ewiase yɛne ntontom na ɛte Africa nti wɔbɛwe yɛn. Ɛyereyere a tɔ da a aduane si hɔ wontumi nni. Wohu sɛ ɛ ako me nua baa Akosua ka no ɔse adeɛ ɛya paa ne sɛ ɔbaa kɔ kitchen na wayɛ aduane awie na bɛrima wobaa wo nsa deda mu wosi m'anum nyɛ me dɛ ɛha adwene pɛ bi pɛ bi nanom wate ɛyɛ pɛmehwɛ herbal mixture wowie a yɛwɔ pɛmehwɛ femicare ɛno no ɛsiesie mmaa wakɔ afikyire awie no ɛboa wo ma kyɛ sɛ wo baabi wo baabi baabi yɛ kama ɛna ɛboa wo body no nso bɛrima deɛ ɛtɔ da a ɔsɔ wo body no mu a ma ne hu sɛ wasɔ ɔbaa mu so ɔho tɔ da a body bi wɔ hɔ wosɔ mu a ɛno koraa no ɛnhyɛ ɛma nkura nhyɛ ma ɔmo no sɛ ho okay ti pɛmehwɛ fami kɛ ma ne nsiesie nipadua no sɛ ɔbaa na bɛrima wokɔ bɛrima ho a wan ɔbaa ɛno na ebinom fɛ no bedi ankɔ no ɔho ahaa ɔba wo nkyɛn a ɛdin sɛ obetumi agya wo hɔ akɔ frɛ ɛwɔ 0555 388 046 0555 0555 388 046 ana 0532 667 334. Wowie a na wode pɛmehwɛ barima capsules awɔ no. Woyɛ bɛrima a ɛbɛboa wo ma nneɛma atumi atotɔ n'akwan mu. Woyɛ ɔba nso a ɛboa wo ma wo sisi emu ɛyɛ kama na wohyia wo kunu anaa wo guy ɛwɔ mpa mu a ɔno ankasa aka kyerɛ wo sɛ mo mo apia wo ɔmo no. Tough. Wasa ɛ wasa wopɛ sɛ ɔkeka nsɛm a na wohyɛ spɛs no. Oh, dabi dabi. Ɔmo no. Nsɛm no nsɛm no menkeka nsɛm bia no. Ɔmo ayɛ adwuma no nyinaa. Ɔmo no ɔmo no dabi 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 wohyɛ spɛs ana mesuro akyire o. Oh, nsuro nsuro nsuro. Fire no ba. Me nua baa ne me nua ayi deɛ ɔmo ayɛ adwuma no. Saa. Ah, na mede bi bɛkeka ho ama ɔmo a. Ɔmo no ɛdeɛ nti na mmarima awarefoɔ mu kyiti? Ah, meda ase. Yɛnkyie case ne hu. Wɛ mɛda case. Mɛda case. Tɔ fam deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ ansa na bɛrima ne ne bɛne yere te na ɔbɛyɛ ne basabasa so ɔte aseɛ dodoɔ naa no yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ a wobɛyɛ ne sɛ dɛn ɔbɛkɔ. Yɛwɔ nipa bi wɔ ne nature hɛ ne yere bɔ ne ho mmɔden wɔ mpam ne yere kasa kyerɛ ne good ne yere siesie ne ho ɔno deɛ ne deɛ ansɛ ɛfe aba soɔ no ɛne wɔdi bi ɔbɛkɔ ɛwɔ hɔ saa bɛrima saa wokɔhyia bi a ɛne wokɔtɔ mampoku mu wuya nkɛyɛ wonyɛ biribiara ma ne nyɛ ne fɛ da ɛne ɔbɛrima bi nso wɔ hɔ nso a onim adwuma adwuma ne sɛn tɔɔfoɔ ɔbɛkɔ abɔnten but ne yere ɔmfa nkwasiasɛm nkɔ ne yere so da. I want you back. Ɔyere no wɔ hɔ ada na akɔ kyiti. Wodie yɛwɔ nneɛma bebree hɔ nom a ɔbaa no ne yere a ɔne ne wɔ fie no adeɛ bi aduru mmerɛ bi a aware a ɔmo wareɛ nyinaa no ɔbaa no ebɔ ne ho mmɔden. Maame nka asɛm sɛ tough yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ a wo girlfriend wobɛkasa kyerɛ ne yere a wanhwɛ yɛ a ɔnkasa ho bie mu da no matter what deɛ wopo yɛ ma ne biara because onim baabi a ɛdɛn ofiri ba. Saa cheating na yɛka ne deɛ sɛ yɛka si yɛkɔ mu paa na ɛni tire ɛna ɛni ne nkɔn woyɛ ho hwee nyɛ yɛ ɛyɛ fi bi a aba ɛda hɔ na mmom yɛ a na ebi mu nim adwuma no ɛnyɛ yɛ na yɛbɛtena ha gu no yɛka si yɛgu na yɛbɛ waste time. Mesi ɛnɛ ɛnɛ na me nua bɛ ɛyɛ ɛyɛ akoso yɛ ka asɛm bi ɛnɛ maame nka asɛm kyɛ yɛde si pi ɛnɛ mmarima a wɔn yɛ mmarima waafoɔ ɛnɛ sɛ duru mmerɛ bi. na sɛ woware na sɛ wonni ɔbaa bi ka wo yere ho a, mohyia a yɛsere wo. Ayɛ fi aba. Amom. Ah, tough. Mese nokorɛ ne nka adeɛ wei no, ayɛ sɛ sɛbe ɔkra fa ne yere. Wonhu da. Ah, saa. Na wahu sɛ ɔkra ɔfa ne yere da. Waka asɛm o. M'adwene maa so koraa. Saa deɛ wei hɛ, deɛ atetɛ no dɔɔso kyɛn deɛ ɛde ani ahu. Sɛ bɛrima ɛfa ne yere akyi, ɛyɛ ne yere basabasa. But deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, nnɛ sɛ yɛte yɛte ayi so na yɛka deɛ a, yɛtu fo. Barima bi a ɔwɔ yere biara no, me mmɛka nkyerɛ wo sɛ mɛntwe mpena because meka nyɛ adeɛ a wobɛtie, wobɛkɔ. Me me mmɛka wei ma ɔtumi nyɛ wo dɛ. Me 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 metu fo koraa wobɛhu sɛ saa mmerɛ wobɛka sɛ akoa yi wɔte wei, dabɛ ne ho wɔ sere. Anhwɛ a mepie duru anim ɛbɛka sɛ na wowɔ mmara sa wɔn na woka saa asɛm wei. Enti deɛ mɛka ne sɛ, mede fa sɛ ho adwuma. Deɛ wapotɔ ama no afeɛ no, yɛ na ɔnkyiri sɛ ɔde bom. Hwɛ, ma menka asɛm kyerɛ wo. Ɔbaa a wokɔfaa no a wokɔsrɛɛ no, yɛne Asante akora deɛ ɛse wokɔsrɛɛ no ɛna ayɛɛ ne ho adeɛ. Obi wɔ koro ɔtwa susu. Sika a woboaboa ano de kɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ no, ɛduru mmerɛ bi na ɔbaa no woyɛ no basabasa a, ka hu sɛ wankasa Nyame yɛ dɛn ɛmfa wo ho nkyɛ wo. Mmom, sɛ wo nso wobɛtwe wo mpena bi a, ɛduru mmerɛ bi a hu adwuma. Ɛnnɛ mmarima no bebree twe mpena a sɛbi wɔn kɔ te sɛ de na me nua kan asɛm kakraa bi na ɔde agyina so pabam na ɔkɔ. Na deɛ ɛteɛ nie, mmaa no nso yɛ na wɔn dua bu bi. Saa. Mmaa no dua bu bi. Ɛduru mmerɛ bi a ɔbaa maka kyerɛ wo sɛ wonni hwee koraa na ɔbaa yɛ wo ho yie. Ma ho nyɛ akɔnnɔ, siesie wo ho yie. Ah. Ɛne sɛn? Hwɛ! Na sɛ bi a wo wonyɛ biribi ma no, ɔbɛda siesie ne ho. Oh, tie, Tɔf wei, ɔbaa bi wɔ hɔ ɔpa kɔ boutique kɔtɔ ntaade brɛ no. Mhm. Ntoma na ɔde twa anim, ɛno ara na ɔde bɛtwa anim. Wayɛ addicted, woyɛ no hwee ɛnyɛ yie. Na sɛ mmarima mpɛ saa. Ah! Na sɛ mu a mekɔ kan yɛ a makɔnya amane a nenam baabi ne hwan? Mese yɛwɔ adeɛ bi wɔ ha bɛrima wɔpie abɔnten a mhm. wɔnkyɛ o. Ne yere yɛ ma na wɔnkyɛ. Saa. Ɔbɛkɔ deɛ ba wɔnkyɛ. Ɛnneɛ wɔ adeɛ bi nso ɔbaa nso wo yere bɛtumi ayɛ wo pie a wokɔ fie nyinaa na wusu. Hmm. Me na meka kyerɛ wo, yɛn nua mmaa no mu binom yɛ na wɔn susu sɛ tama ne yɛtwe mpra no ɛyɛ different, yɛbɛware nso a ɛyɛ different. Hwɛ ma menka asɛm kyerɛ wo, ɛduru mmerɛ bi a sɛ wohu sɛ bɛrima te kaa mu na sɛ ɔbaa ɔne ne te kaa no front ɔsere paa na ɛyɛ ne girlfriend. Dodoɔ no ara ɔsere barima no sere ɛsere na ɔbaa no nso sere a na ɛyɛ ne girlfriend. Saa. Me na meka kyerɛ wo. Ɔne ne yere ankasa deɛ te kaa mu ase deɛ ma. Na sɛ yɛka yɛka yi tɔfe yɛn nyinaa yɛte dan mu a mmarima yɛ nim. Wohu sɛ wo ne ɔbaa ɛtwe mpena yɛ a na ɔdɔ wɔ mu kyɛn sɛ awareɛ. Awareɛ no deɛ no yɛ kakra bi na mmom awareɛ no ɛbɛtɔpo mpena twe no a na ɛwɔ deɛ ɔbaa no ɔyɛ wɔ fie ɛma wo kɔn dɔ no. Awareɛ yɛ ɛ ɛ awareɛ yɛ enjoyment. Awareɛ nyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛ bro. Masa, ɛno nti na bɛrima bi hmm, ne yere ayɛ akranteɛ nkwan esi fie mhm. nanso wakɔ akora ketewa bi a watwi mako ɛne anwa mu wɔdi because deɛ akora na meme sɛ mete wɔ yi na panimu te sɛ me na akora ketewa frɛ me babe me nkura no aba no nkura no aba no honey honey babe ei saa me ti wei obi kura nyɛ ɔde feeding bottle kura bɛsa bɛtua wa no ɔ madam fufuo so ɔso ɔkɔ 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 ne ref de ɔkɔ yɛ a baby scott kakaka na ɔsɛ o babe Sese dɛ mpɛ sɛ meyɛ ɔno ofiri ne bɔto ni aha nso na abɛda hwɛ. Ɛy na kyerɛ sɛ wɔyɛ actions. Wɔyɛ actions wɔgye no. Kyerɛ sɛ wɔma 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 wɔn ahu sɛ wɔba fie. Wɔgye no. Hwɛ mmarima no epia bɔnten no wokɔ na deɛ nkwadaa na wɔn aba no wɔn yɛ mmarima no a tɔfi wonhyia bi da wɔn na wɔyere tena yɛ so many 40 years no wɔyere nyɛ obi da. Asante te sɛ wɔn no panyini te sɛ wo paa. Yɛfrɛ me babe. Babe, na mese na baby no ɛdeɛ ba deɛ just baby no no mese nyame ampata yɛde feeding bottle abetua wano na yɛde babe abɔ tɔfe yɛn nua mmaa no ɔmo nsua biribi case na ayɛ case awadeɛ no sɛ ɔso wobɛware na sɛ wo kunu hɛ maame nka mese odwa a ɔbɛpem no wotutu na bɛbɛn kora ɔbɛpem ɛwɔ hɔ odwa a ɔbɛpem wotutu na bɛbɛn kora ɔbɛpem yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ pa yɛ ne sɛ deɛn ɔbɛkɔ but yɛwɔ bɛrima bi so wɔn so a ɔbɛkɔ but deɛ ɔwɔ wanya no wɔ fie no deɛ ɔhu wɔ fie no ɛn ɔkɔ a ɔnkyɛ nti saa mmaa no ɛna yɛ a na wɔn girlfriends no ɛbɛyɛ nnamfoɔ bi bɛtwitwi fa wɔn so sɛ ɛbɛyɛ ayie bi aba fie na waba bi na ɔbɛtwitwi afa so a wokɔhyia bɛrima bi a ɔntoto ne yere ase wo ɔbaa no wobɛkɔ. Ɛno deɛ wohyia bi saa deɛ a, wowɔ ɔbaa no so ka w'ano tom. Mmom yɛ a na mepɛ sɛ meka asɛm bi. Yɛn nua mmaa no, yɛbɛsrɛ. Me meyɛ barima na meka saa asɛm wei. Mese madi kan aka saa asɛm wei sɛ, ma wo yere, biribi a ɛwɔ ɔyere ho bɛyɛ mmiɛnsa anaa mmienu bi nhyɛ wo mu. Ma wo kunu nya biribi mfiri hɔ na ɛnyɛ akɔnnɔ ma no. Ma wo kasa asikyire nkɔm, ɛwoɔ nkɔm. Barima bi wɔ hɔ a, wɔba fie a, yɛ a na ɔpɛ sɛ ɔnya biribi a ɛbɛma no atena fie. Na deɛ na ɛfɛ, ɛduru mmerɛ bi a, hɛ, wote hɔ na wo mma agugu ho na woaka wɔn ato so, na ebi a TV, wohwɛ TV, wo yere nso wɔ kitchen, wɔ nika ketewa a mekɔ kaa mekɔ nya asɛm, wahwe nika yi, wɔde rekɔba, eh, honey, eh, eh, food is ready yi, na wakeka ka wei ne ade ade, eh, wɔse bi a me, na me, me, mepɛ baabi afa aba, eh, wɔkɔ o. But because of deɛ bɛrima no, ɔbaa ne yere no yɛ no nti no, ɔnkyɛ. Dabi. Ɔbɛba fie. Na sɛ ɔkɔ kɔ a n'ani wɔ n'akyi. Aye! Tɔfe, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a ma menka asɛm nkyerɛ wo. Sɛ wogyaa no anaa ɔno no adi sɛ bɛnsiafoɔ kura a ɔno wɔ ɛsɛ nka ɔpa ɔkyɛ no na wo bɛrima no woasan ɛpɛ ne kyɛw because wahu nneɛma bi wɔ ne mu a ogyaa hɔ kɔ wonnya saa ɔbaa no biom da. I want you back. Me na meka kyerɛ wo. Ɛnɛ deɛ ayɛ sɛ na mo ka Hwɛ, nneɛma kɛse Tɔfe, kɛseɛ bi koraa. yɛwɔ ɔbaa bi wɔ ɔfiri w'akwan mu kɔ woanhwɛ ɔyɛ bɛrima wonyɛ nipa biom da. Na ade awu. Na ade awu. Na wone sɛ obi ne obi da a, otumi fa obi ne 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 boyfriend bi na ɔde ne wɔkae no ɔde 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 ne have sex. Wo a woda nso wote sɛ odwan. Wonyɛ hui wɔ na aka sɛ ɔbɛyɛ mmaa nyinaa woda wɔn so wɔn gyegyegye ho no woka sɛ deɛ woyɛ ntira woboa obi ne boyfriend bi a na ɔyɛ no biribi ma kɔ no ɛna ɔde gye ho woda hɔ a sesese ah. bɔ a mebɔ me ho ɔden wawe na woda so wonyɛ hui wɔ deɛ ɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne ah. sɛ ɛyɛ 50-50 kaa no aba na ɛho petrol ne yɛtɔ gu mu no kaa no aba ɛho petrol ne yɛtɔ gu mu no obiara ne ne lane saa mprantwe sɛ me kunu ɛkyikyi wei wɔyɛ sɛ wɔyɛ sɛ mesrɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛne ɛmaa no yɛnwia ma yɛn meɛn kasa nkyerɛ ɔmo mhm. ɔbaa bi bɛtumi abɔ ne mesh ɛyɛ akɔ bɛɛ bosom mmienu ɛda so gu ne tiri so Ɔbaa bi bɛtumi abɔ ne ti kyɛ sɛ wotumi sɛ ano ha ne nyinaa no atutu ama akyemfo yare ba yi. Ɔbarima no nso mpɛ saa o. Ɔbaa yi ketewa no a wakɔfa no no, wɔde Starling J afa so ama ayiyi kakra nkakra bi wɔ ha fɛfɛɛfɛ. Ɛno koraa de yɛhu a ne yɛyɛ awu. Agye. Ee, Starling J no wobɔ sɛ ne ti ade da kamakama. Yɛhu a ne yɛyɛ awu. Ɛno na wohu a na biribi ayɛ o. Awɔse koraa awɔse tumi gu me. Hwɛ, me ɔmo no, ma menka nokorɛ, ɔba mm. ti style yɛ me fɛ na meka yi. Aye. Sɛ waka deɛ ɛwɔ ha no nyinaa aba sei. Pɔne. No, no, nyɛ pɔne. Waka aba sei. Uh -huh. Na ɔde biribi abom. Abom. Na wayi ha kakra. Kakra abɛtɔ abɛtɔ ne ha anaa. Yes, wayi kakra abɛto ha no. Menim din a mofrɛ no. Yɛfrɛ no Michael Jackson. Michael Jackson. Ɔbɛtiri ɔyɛ yɛ me fa ha. Na me na na me nso nim dɛ mepɛ. Secret ama ma yi no no. Ah wayi mo wayi sɛ ade ne yɛn nyinaa na yɛn mu. Mo wayɛ ade sɛ ne wayi. Wuni mu kyɛn me. Ɔmo no wɔde ɔni mu kyɛn me. Na wɔde ɔni mu kyɛn me. Hwɛ mi mi sɛ mi to yi. Ɔbɔ ɔba bɔ kanwura. Ne biribi yɛ ayɛ me. Saa. Kanwura na ɔhyɛ aseɛ no asɛ nwi no ɛ huhu aseɛ ne nwi no adeda na adeda ne ho na ɛwa kakra na wasan ahwe jeans ne foot. Mi hu na biribi yɛ ayɛ me oo. Mi hu a biribi yɛ ayɛ me. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, wobɛtɔ bi ama wo yere no. Eh, ma menka asɛm kyɛ, adeɛ yɛnsua nwie o. Dabi. Adeɛ bia ne yɛsua wie. Wo ne wo kunu te, wo ne wo boyfriend te, ɔse adeɛ wei na mepɛ. Hmm? Wonim paa sɛ ɛsɛ sɛ ɛsɛ ɔyɛ ma no ntɛm. But ɛnɛ obi bɛtumi aka akyerɛ sɛ me deɛ. Hwɛ ma menka asɛm kyerɛ, awadeɛ a yɛkɔsan ba fie no, ɛfiri yɛne a o. Okay. Tough. Obi apa adeɛ a, na wokɔ twɛ ɔbaa na wokɔtɔ aduane a, ah, na maame no nnum nkwan no mu a, sɛ wode wo nsa kyerɛ sɛ yi nam wei na akɔnnɔ, yi nam wei na akɔnnɔ, na adɛn na wofa ɔbaa womfa deɛ akɔnnɔ? Na wokɔfa hwan ne hwan no ma bisa. Enti na kyerɛ sɛ bɛrima deɛ, na sɛ deɛ ɛma mmarima no tɔ da ɔyɛ ne sɛ bikini no. Mese mmaa no sɛbesɛbe, most of them ɛnni wɔn ho ni ɛwɔ kwan bi so. Ɛna na me nua ka asɛm bi, obi wɔ nso a sɛbe mpere aduasa demand ne dɔɔso. Ghanafoɔ mmaa no binom wakɔ akɔtɔ wokɔtɔ aduane. Wokɔ a wo wadi kan wɔ hɔ wokɔtoo no hɔ. Wahu ayɛ brasa mu anaa bɛn na waba yi de ma me. Ah! Na na wogyina hɔ yɛ dɛn? Wogyina hɔ yɛ ɛhɔ yɛto ntɛ hɔ. Na sɛ wokɔ sɛ wo so wokɔtɔ aduane. Yes. Deɛ na mbaeɛ no wontɔ wo deɛ ni. Wontɔ wo deɛ ni. Mmerɛ bi mekɔ baabi kɔdidi. Na maame no display lady bi. Okay. I think sɛ wɔni me. Okay. But deɛ ne wɔyɛ no. Meduru ɛyɛ wɔn no ni. Ɛna wɔn abayɛ deɛ na ma wie o ɛna ma wei de ma wie na menim sɛ ma abɛhyia wɔ ha. How pɛn maame na ɔtɔ aduane maame mempɛ saa because ɛpam customers. Yes. Next time sɛ mebɛtɔ aduane na sɛ nipa ngya ɔmema bio. Hey, maame no mebɔ me nsam ama Yes, no. ɔsi maame mempɛ saa because bɛyɛ yi ɔbɛto ha. Wo nso wobaeɛ no sɛbi woayi wo sika wohu na na womoamoa sika sɛ wobɛtɔm. No! Sɛ woba wokɔ ware no a woanya accident. Yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ, adesrɛ deɛ woyɛ ɔbaa yɛbɛsrɛ. Me da bia meka ɔbaa wafoɔ biara no ma deɛ wo kunu ɔde ma ma w'ani nsɔ ɛwɔ kwan bi so. Me da bia meka ɔbaa bi a sɛbi wosrɛsrɛ adeɛ biara no woyɛ easy sɛ bɛrima bɛtumi ayi so. Ɛna tu ɔsrɛsrɛ adeɛ ɔbaa ɔwɔ kunu ɔsrɛsrɛ adeɛ anaa ɔbaa ɔwɔ boyfriend a ɔsan srɛsrɛ wobɛhu na na ne na biribiara biribiara na nka obi yere koraa ne ne nto nsa ne di. Da no na meka saa asɛm yi sɛ, Hwɛ, me me yere, woba me, m'adamfo na woba a, ɛn, woba me yere, woba na wobɛhwehwɛ me na menni hɔ a, kɔ. Kɔ. Me na meka kyerɛ wo, ɛ, ɛna, ɛna meka yi, ɛma ho akɔnnɔ wɔ kwan bi so. Yes. Ɛnde mennya aka da. Yes. Hwɛ, adeɛ a ɛtumi twe bɛrima ma no kɔ ɔbaa hɔ no, ɔho, ayɛ sɛ ɛboro electric koraa. Wobɛtumi ayɛ adeɛ bi na wankasa wohu sɛ, ah, na ɛdeɛ koraa na mayɛ yi. Nanso na wayɛ. Na asi awie. Tough. Hwɛ, wo yere, ebi a wɔnyɛ mma wo, ba wo yere, wo w'adamfo yere, deɛ wopɛ no, wobɛkɔ fie no wayɛ. Woanhwɛ yie pɛ, wokɔwia bɔne. Deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ, mmaa, monsusu ndimande. Ɔbaa bi pɛ ɛyɛ asrɛsrɛfoɔ dodo. Biribi ansɔ n'ani. Yɛbɛsrɛ wo ware wo kunu ware wo a, adeɛ a ɛsɛ sɛ woyɛ ma busa wo kunu, honey, ɛdeɛ paa na meyɛ ma wo a wopɛ? Dressing bɛn na woyɛ okay? Ghanafoɔ mmaa yɛ ano foforotɔ, wɔn ntumi nkasa. Busa ha, baabi a wo feelings hyɛ, nyɛ bɛrima biara na asoro. Bɛrima bi wɔ hɔ, ɔno ara bɛtumi ahwɛ ahu baabi a feelings hyɛ. Saa. Me na ɔwɔ hɔ deɛ bebree. Eti. Me me sɛ mɛtumi ahu baabi a feelings hyɛ paa. Ara wakɔ ho sukuu. Ɔ sɛ da bi wɔ hɔ na nyɛ sex. Da bi wɔ mo da mpa so a na wode hwehwɛ te sɛ deɛ wo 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 wokɔ prɛ nwa no. Wokɔ prɛ nwa no. Ah da bi wɔ a. Aha. Na no no wode nsa nenam. Ah wo nenam ne ho bɔ sɛ baabi wɔ so bɔ sɛ na hyɛ ha. Aha sɛ ha mahu weak points. Mahu weak points. Anti na kyɛ sɛ sɛ tɔ da kwa na wopɛ sɛ wohu baabi a obi feeling hyɛ. Ɛhyɛ a. Wo deɛ wo ne ne nyɛ hwee no. Da bi wɔ hɔ a, da bi wɔ hɔ a, wo ne wo yere nkɔ mpam. Wokɔ a, nyɛ da bi a na ɛsɛ ɔyɛ have sex. Wode kɔhwehwɛ adeɛ, te sɛ wokɔ prɛ nwa no ɛwɔ forest no. Wo ne ne da mpa so ayɛ ahu. Na wosuosua ne mu, wosuosua ne, woma ne hu o. Ɛwɔ w'adwene mu, mmarima no montie ne yie paa. Ɛwɔ w'adwene mu, mo deɛ mo fiti ya da bi a na yɛne ɔbaa kɔ dɛm yɛsɛ yɛkɔfa no. Dabi, da bi wɔ hɔ ne ɔbaa no nkɔ da, wo yere wo ne ne wɔ hɔnom a ne ne da mpa so, nsɛkse no. na wo ne no toa na osuasua no mu mm. na wopɛ ne baabi a ɔso a ɛno nti na mmaa bebree nya feeling no because ɔbaa no so ɔkasa kyerɛ ne kunu sɛ hana mm. hane me feeling wɔ fɛle ɔfɛre ɛti sɛ wo ɛti sɛ wode nsa sɔ na ebi a ɛyɛ asa na ɔbaa no yɛ den shaking no yɛ wɔn ahodoɔ baako bi a ɔhyɛki sɛ ɔbɛhyɛ na wɔhyɛ agu hɔ na ho sɛ yɛ ne weak point no wɔ saa mm. so ɔte aseɛ ɛti ɛno no wo wo bɛrima no ɛba sa wonya wo fili sɛ ɛba sa na afei no wo no hwɛ wo sɛ mmaa ho wɔ akyire kyɛn mmarima okay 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 yeah ɛti one Ghana Yɛ mmarima no sex yɛ nim yɛ. Mmarima nim sex yɛ. Ghana yɛ nim sex yɛ. Ɛna mɛka kyerɛ wo. Ɛɛ gaagaa. Ghana yɛ nim sex yɛ. N'anu oh. yɛ yi n'anu yɛ yi n'anu yɛ na sɛbi sɛbi yɛ suasua nneɛma bi ɛnu ti na na akɔsu yɛ ka no. Ɔmo no gyae sex yɛ na wei so wei firi Adam so. Ɔɔ wuntie kyerɛ obi. Wuntie ɛdabi adeɛ 21st century. Yɛkɔ anim ne yɛkɔ. Ɛno nti na na Akosua ka biribi sɛ ɔbaa besia, wɔne ne kunu te hɔ, wɔne no have sex, ankɔ no, wakɔhyɛ toilet so miamia. Ɛdeɛn ntia? The way a nnipa no si gye ho no, nanso ɛyɛ a na yɛka ho bi, yɛdan ne yɛdeda mu no, ɛbembɛn dodo. To, ɔho, ɔbaa no gye ho obi bɛte. So ɔho, ɔho, a na ɛha adwene dodo. So ɔho, enti, enti, ɔho, a na ɛha adwene. Enti, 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 ɛdɛn sɛ, ɛdɛn sɛ, ayɛ a ɛnye ho no, ebinom te ɔho. Enti, ah, oh, na hyɛ no, ɔbaa bi wɔ ho sɛ, ebi wɔ koraa, ɔbaa, bɛrima bi wɔ, menim bɛrima bi a, ne ho bɛyɛ sɛ prɛko, osu sɛ prɛko. Sa. So ahu. Saa. Ɛnti o de bebree. Ɛti ɛno no ɛno no ɔmo no yɛn hwɛ ɛno no sɛ bɛrima ho ba a. Ɛtɔ da sɛ wasu obi sɛ prako ebi so deɛ yɛ te sɛ sɛ. Oh ebi so ebi so tumi so sɛ ɔkra. Saa te sɛ sɛ. Ɛna obi so mintimi nka ma no ntum mintimi nka ma no ntum mɛma no bi hwɛ adwadwoɔ te sɛ deɛ ɔmaame awu no. Ɔn tiɛ kɔ ba sɛ oh dabi sɛ adeɛ da. Oh gyae akosɛ meyɛ ma adeɛ. Yɛ ɔbɛrima bi wɔ hɔ nom a sɛbe ɛba sɛ ya kye sɛ ɔbaa no mom sɔ n'ano. Kekɔ wansɔ n'ano a deɛ ɔnam mfikyire hɔ bɛte. Ano ɛrɛ. Ɛna madamfo bi kɔsi kɔma no tum mintimi nka ma no ntum mintimi nka ma no ntum. Ada. Ntimi dabi sɛ wɔɔsu. Wɔnsu a ɛno nso ka adwuma no ho. Saa. Oh yeah yeah yeah. Anti wo ho sane a. Ɛho sane a hwɛ ɛni kwa sɛ sex nkɛkɛn ano tum o. Saa. Ɛkwan bi so. Okay. Ɛsɛ sɛ woyɛ adeɛ ma bɛrima no hu sɛ wɔyɛ biribi. Ɛsɛ sɛ woyɛ adeɛ ma hu sɛ ɔbaa no yɛ biribi. But wei deɛ ɛha no yɛ da hɔ. Yɛhu deɛ yɛyɛ. Ɛno kora hyɛ wo nkuran. Ɛhyɛ wo nkuran. M'adamfo bi, ɔno deɛ ɔhyɛ akwadaa no tapo ne koko na ɔse na wei nti woyɛ dɛn? Aha pɛ na n'ayi no dwoeɛ. Na bɛdwo. Because ɔno nim sɛ ɔyɛ adwuma nso ɛ, yɛfrɛ no babe, babe no nyinaa wantumi anyɛ hui. Enti deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ, saa feelings asɛm a na yɛreka no, ɛduru mmerɛ bi ampa, yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ so many years, ɔnnya adeɛ a ɛfisɛ feelings, ɔnhu bi da. Ɔnhu bi da. Yɛkɔɔ yɛa because one, ɔgye ne 3 points. Okay. Ɛna mmarima nso yɛwɔ adwene bi sɛ so far as a mede me barima wura ɔbaa no ase nko ara deɛ mekanto na sɛ meka mmaa a mafa wɔn a mede awura aseɛ nko ara deɛ ɛdɛn mɛkanto aka ho ɔbaa wei mafa no pɛn ɛyɛ wrong. Nyɛ no na ehia. Dabi. Wo deɛ wo baako koraa na wobɛtumi ato bo gyinagyina ɔbaa no kakra. Yes. Ɔho ɔbaa bi ayi bi wɔ se hwɛ ɛnyɛ onua ne me o. Dabi. Ɛnyɛ obi bia me se bobɔ me keka me. Keka me na So gye gye enti wokɔ gyinagyina me. aburokyire a yɛwɔ yɛwɔ ayi bi wɔ country bi yɛfrɛ sex bi yɛfrɛ no Albania sex. Ɛno no wo ne wɔn da na wobo wɔn saa na wɔn pɛ. Saa. Oh yeah, yɛfrɛ no Albania sex. Ɔmo no ɛwɔ sɛ mete So school. oh yeah, Ɛwɔ sɛ mete wo ne school wo ne ma. ɔbaa bi wɔ ha ne ne da ne sɛ woyɛ no gigigigi a ɛna ɔpɛ. Okay. Woyɛ no kimkim a na ɔpɛ. Okay. Sex no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree. Da koro mɛma wabɛkyerɛ. Mate no Ɔmo no problem. meda Meda ase. ase. Wo wo nso wagye atom. Hmm. Ei, abusuafoɔ. Ɛ, ɔmo no ɔmo no ayɛ I adeɛ bi sisi want you a. back. Ma menkɔ ha mmra. Saa. Oh, adeɛ a ne yɛ ka na ɔfɛ asɛm na ɔka no. Ah. Tɔfe aduru mmerɛ bi a ho. Yɛn nua mmaa nom ɛne yɛn nua mmarima nom a wɔn request sɛ wɔn rekɔ efie sɛbi I akɔ want akɔdi you agorɔ. back. Na obi request especially mmaa no mesrɛ bɛ akɔ akɔdum light. Mese ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Saa. Wonum light sɛ sɛn? So. Ah, wabɔ wabɔ mmɔden sɛbi wanya nku papa bi asra wo body. Eh, wabɔ wo tɔma papa bi. Yes. Yɛkɔduru dɛm a na esum yɛ. Dabi. Ana esum kura mmerɛ bi Bible mu kura esum a yɛnfa nnuru nkurɔfoɔ bi. Ae, esum Esum so nyɛ deɛ ade ɛnyɛ papa duru na hɔ a. wobɛka kyerɛ me sɛ menum light. Ɔbaa bi a ɛnnɛ meka kyerɛ wo, wo ne bɛrima bɛkɔ dan bi a wobɛka kyerɛ bɛrima sɛ ɔnum light bia no, woa na wodɛ wopa wo ho. Saa. Dabi dabi. Ɛna na kyerɛ sɛ awarefoɔ no koraa na ɛtaa pɛ dum Ɛtaa kanea, pɛ dum dum kanea, dum kanea. la, ɛhane mpakyɛ ɔnum light. Menum light nkɔ he? Sɛ paa wo ne ɔbaa kɔ dɛm na sɛbi mprɛ aduasa tɔfe na sɛ wɔbaa sɛbi mprɛ aduasa ɛnɛ na na namafo abɛn mu sɛ dɔgi na wɔteɛ kɔ akyire sei. Ei! Ɛyɛ saa na nkɔ ntɛm o de te kɔ akyire sei. Kakra kakra. Kakra kakra na wohwɛ adeɛ yi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonte nhwe. Wohwɛ saa sɛ awurade ei. Awurade obu Nyankopɔn Yesu Kristo. Bɛgye mi o. Na hɔ de wokɔbɔ Yesu din ayɛ dɛ. Nyɛ ɔnyɛ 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 bɔɔyɛ. Na afei wobɔ sɛ wate ada sɛ yie mi na mi nie. Woka mmerɛ bi afuo bi a na nna mu ne construction bi a na ne nnɛ wanya adeɛ wei sɛ adeɛ nte sɛ. Awurade me na me ni o. So ahu? Saa nneɛma no nyinaa twe bɛrima ma bɛrima. Ɛna ade no nso sɛ kanea nni hɔ a wonhunu. Wobɛyɛ dɛ ne woahu. Enti meka saa asɛm wei, bɛrima biara ne ɔbaa biara sɛ ɔbaa wo ne ɔba wo kunu kɔ dan mu na sɛ wo kunu ka sɛ dum light a mesɛ mɛnum no. Ɛno ano no. Ɛyɛ wrong. Ɛno ano no. Ma ne hu adeɛ. Ɔmo no me ne wo yɛ adwen. Ɛma ho akɔnɔ. Ɛkyɛnkyenam. Deɛ apaapa nkyɛn na deɛ atwatwa akyire. Atwatwa ho no. Ayɛ ne yɛn ho nneɛma o. Ɔmo na yɛ. Mene mmienu yɛ ni. Awurade Ɔmo no Nyankopɔn. mpakyɛ woka w'asɛm ɛmfa me mmɛfra. O dabi sɛ nyina na ɛwɔ ha. Sisi ɛteɛ sɛ biribi ahyɛ. Okay abusuafoɔ ɛɛ ma me nkɔ ɛɛ Akua Gaagaa yɛ ɔho. Ɔno nso ɛgyina hɔ ma asugyafoɔ mmaa no. Nea nti a ɔmo ne guys kɔ out na ɔmo nim sɛ nka ɔbaa deɛ wo ne bɛɛma na ɛkɔ out a wo deɛ ano no ɛdeɛn na ɛma mmaa no nso tumi kyiti? Ah? Eh, Akuya. Hmm. Case na ehu. I want Ɛyɛ you murder back. case. We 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 ɛyɛ ɛyɛ murder case. We yɛ murder case. Enti mmarima no ebisa sɛ ɛdeɛn na ɛma mu woyɛ ɔbaa a wonim sɛ yɛatetew sɛ ɔbaa deɛ ɛɛ bɛrima baako na ne ne tena na ɔbaa wosi mekyiti why ɛdeɛn na ɛma mo kyiti? Yoo papa meda wo ase paa ne akwanya a wode ama asugyafoɔ mmaa. Megyina mu ama asugyafoɔ mmaa nyinaa. Okay. Na mehyɛ aseɛ afiri me nua barima sugyani yi deɛ yi so. Okay. Ɔkaa biribi sɛ revenge. Na deɛ ɛma mmaa yɛkyiti wɔ yɛ yɛ mmarima so ɛne sɛ barima a me ne wo retwe mpena wogu mmaa so. Menka no sɛn? Yes. Wohu ɔbaa wei a na wafa, wohu ɔbaa, wohu Akosua a ne ne bɛda, wohu Abena a wobɛfa no. Ɛno nti ɛho yaw no, ɛyɛ me sɛ me nso so meyɛ wo bi a, sɛɛ na wobɛfili. Na sɛ wo nso, mo nso ayɛ saa motua mmarima no ka wɔ ho? Ae. Yɛ nso yɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛreyɛ wo bi ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ wo dɛ a. Ɛno nti ebi koraa no a, me me deɛ no a mɛhyia no no, na kakra wɔ ne bɔtɔm kyɛn wo. Bi a ɔda ne kaa bi mu, n'adwuma yɛ koraa kyɛn wo wo deɛ. Ne ya. Enti wɔte ma me di, wɔsɛ hye so ma me, me te wakoma ato yam. Hɛ! Enti revenge no, Mawu. sɛdeɛ ɔmo revenge yɛ no, yɛ soso yɛyɛ ɔmo bi. I Yɛ a ne yɛpɛ want sɛ you yɛhwɛ sɛ back. ɛyɛ ɛɛda. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ stinginess, bɛɛma a ne nsa akyi yɛ den. Bɛɛma bi wɔ hɔ a ne nsa akyi yɛ den papa. Saa. Sɛ dress hyɛ wo, brazier bɔ wo, wɔnim ne boɔ. Nso so ɛno ne adeɛ a ɔbɛkamfo ne ka, wo brazier yi deɛ ɛfɛ o, wo panty yi deɛ ɛyɛ a change, ɛyɛ a hyɛ wei, ɛyɛ a hyɛ wei. Nso wɔntɔɔ brazier mmaa wo da, wo ne no atwe mpena boro bosome nsia. Ante wo ne obi twe, wo ne obi twe mpena bosome kɔ a, ɛwɔ sɛ ɔtumi tɔ brazier ma Ɛwɔ wo? sɛ wotumi tɔ brazier, ɛwɔ sɛ ɔtumi tɔ pant hyɛ me kakra. Oh saa Sɛ mmom? sɛ me ne wo da, Sɛ me mema me ho kwan ma wo wo hye so nti, nka woma me biribi kakra a, nka ɛnyɛ hwee. Credit koraa wontɔ bi. Ɛtɔ da bi koraa no a, ɔno no ma wo wontɔ credit ɛfiri sɛ wotɔ credit no a, ɔbɛyi I sika want ama wo you nti ɛnneɛ back. ɔntɔ credit. Da bi ɔno ara bɛtɔ credit de afrɛ wo. Saa mmom. Aane. Sɛ akyi yɛ den. Mehuu bɛɛma yi, bɛɛma deɛ, nka ɔbaa gye biribi kakra hyɛ wo ho, yɛ a na ade adidi. Wohu wei na ɛɛfa atɔ. Sɛ akyi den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  ɔnyi mma wo da nso ohu sɛ hyɛ wo a na ɔkamfo wo adeɛ yi deɛ ɛfɛ deɛ w'ataade yi deɛ fata wo deɛ ɛno ara no nkamfoɔ deɛ wɔn yɛ adeɛ nso ɔnyi sika mma wo da nti bɛrima a ne nsa akyi yɛ den ka ho na mmaa enti wɔkɔhyia wɔ bi a ne nsa mu yɛ kakra a ɔno Nsa deɛ mu go kakraa wɔ bi a ɔnkaa yɛ koraa na na ɔde ɔde ma rema no no. a na Want ɔdi you n'akyi back. Ei! ɛno ka ho bi nti na mmaa yɛtwe mpena no yɛfa yɛn mmarima no akyi na ɛka ho bi. Oh! Afei deɛ ɛtɔ soɔ yɛ incompability, nipa no wo ne no nhyɛ da nhyia. Sɛ Saa ɛwɔ sɛ mmom. nka nipa no wohyɛ da ne no kasa kyɛ, mohu mo ho kyɛ, di nkɔmmɔ kyɛ ansa na moahyɛ Moahyɛ aseɛ sɛ aseɛ. mobɛtwe mpena. Nso so yɛhuu yɛn akɔnnɔ no nti ne yɛadi kan akɔ da koraa ansa na woahu sɛ nipa no wo ne Wo no ne no, nhyia. wo ne no, wo ne no nhyia no sɛ sɛn? Wo, wo, a, me, mo, monyɛ compatible, kyerɛ sɛ moadwene nyɛ baako. Mo biribiara nyɛ baako. Modi nkɔmmɔ kakraa bi ara Na na adane ntɔkwa. akɔwie ntɔkwa. Asɛm bi a ɛnyɛ asɛm bi a ɛwɔ sɛ nka woma mede me me nyansa, me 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 ɔbaa, mede me nyansa kakra no a mewɔ no ka wo deɛ ho no, womma me saa kwan no. Meka a, ɛna barima deɛ, ɛwɔ sɛ ɔma me kwan na me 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 express me ho, me na meyɛ barima, me me deɛ kakra no a ɛwɔ sɛ mede ka wo deɛ ho no, womma me kwan nti, ka yɛredi nkɔmmɔ pa ara a, ɛfa yɛn abrabɔ ho a anka ɛbɛboa yɛn. Nso so ɛnam sɛ womma me saa kwan no nti, da biara ne yɛreko ntɔkwa. Da biara ne yɛreko ntɔkwa. Nti obi ma me attention kakraa bi, This obi is ne me Sumpa communicate yie 93.1 kakraa bi a, FM. na ɛyɛ ayɛ me sɛ nipa no ɛ ɛ ɛ ɛ ɔyɛ ɔyɛ kyɛn wo. Ebi nso so a na anka me ne wo atena akyɛ, nka yɛbɛtumi aduru akyire. Nanso ɛnam sɛ wo womma me kwan ma me express me ho yie no nti no, na meretwe mpena afa w'akyi. Ɛno nso ka ho. Compatibility no nso so yɛ adeɛ a ɛhia. Okay. Ɛna afei nso so no, ɛɛm, mpa mu. Mpenatwe yɛ dɛ papa. Mpratwe yɛ dɛ. Mpratwe yɛ dɛ. Nti sɛ nna no ka ho a, ɛboa ma no yɛ dɛ paa. Nna no boa ma no yɛ dɛ. Na me me papa ɛka sɛ ɔbaa dum light ne adeɛ, nna no yɛ kama. Mpratwe yɛ kama. Ɛno nti sɛ bɛrima a me ne wo wɔ hɔ, sɛ wo ne me nna yie a, metumi fa w'akyi. Ɛno, nna yie no, ɛno ɛne sɛn? Sɛ ebia ntɛntɛm anaasɛ ebia sɛsɛe. Ma me mmoa no kakra. Yɛwɔ ɔbaa biara ne the way osi pɛ ne sex. Okay. Ɛwɔ hɔ. Nti ɛno gye sɛ obisa no anaasɛ sɛ. Oh, but one thing ne sɛ, ɛtɛm na mewɔ wiase no. Oh, ah, mewɔ sɛ mewɔ Kristo. Yɛne mmaa bebree ahyiahyia kakra. At least ɛno ne yɛanya bi a yɛde sua adeɛ yi. Ɔbaa bi wɔ hɔ a, otumi ka kyerɛ first day no, me wo maa me ho tɔɔ me o. Na mmom na ɛyɛ speed dodo. Okay, na sɛ watumi ayɛ bold. Na watumi ayɛ bold. Akyerɛ wo deɛ ɔpɛ. Ti na meka sɛ eduru mmerɛ bi a yɛnkasa, mom yɛnfɛre. Ɔn sɛ Ghana yɛfɛre adeɛ paa o. How many times na yɛte mpakyɛw menyɛ w'asɛm nka na meba. How many times na yɛte a na wo yere atima gye sɛ nipa maako maako aka sɛ honey ɛnɛ deɛ mepɛ sɛ yɛ enjoy yɛn ho wɔ bed o. Bebree fɛre. Ɛna one Barima bi nso wɔ so a ne yere kɔka sɛ onim sɛ wasɛe o. Ɛno ne adeɛ a ɛku yɛn no. Wasoro. Enti sex no deɛ, ɛwɔ deɛ depend obi apɛ. Okay, uh, mate gaga akuya, ma mentie o. Enti metoa soɔ no, nna no, mmeranteɛ no kɔ no gidigidi dodo. Saa. Ɛduru mmerɛ bi a, yɛ a mo, sɛdeɛ yɛn yɛpɛ no no, monyɛ no saa mma yɛn. Tɔ da bi koraa a, wɔn wɔ asɛm bi a wɔka, ɛɛ me, me, afei na masi so, memfa m'ahoɔden mma, twerɛsɛm koraa ka, memfa m'ahoɔden mma mmaa. Ei. Ɛno nti no, ɔda so ara na wawie. 5 minutes wawie. Na dɛ 5 minutes ɛnyɛ time, sɛ yɛ time. Papa, na 5 minutes deɛ yɛde yɛ dɛn? Mo de yɛ dɛn? 5 minutes agodie deɛ, sɛneɛ na maame ka yi, mɛtumi de dildo ne nneɛma no bi koraa didi me ho agorɔ a na mayɛ okay. Ɛno nti na woyɛ bɛrima no, w'adwuma no no, w'asɛdeɛ no no. Enti sɛ ɛbɛkyɛ ma wo saa deɛ a, ɛwɔ sɛ woyere wo ho na woyɛ I adwuma no want yie. you back. Ei, nti na kyerɛ sɛ guys no ɔmo ntumi nyɛ mo ho adwuma Ɔmo yie. nyɛ ne yie deɛ, ɔyɛ adeɛ koraa no, asɛ wɔne wo ko ntɔkwa. Baabi a ɛsɛ sɛ wɔsɔ ma w'ani gyeɛ no, na ɔde nenam baabi. Wokyerɛ no sɛ ha na m'ani gyeɛ wɔ no, ɔsɛ wokasa dodo. Ma menyɛ m'adwuma, adwuma wei nyɛ w'adwuma, ma menyɛ m'adwuma. Saa. Yeah. Ɛna deɛ adeɛ yi deɛ ɛm sɛ gye sɛ mete school. Yɛfa ne sɛn? Gɔɔ so. 5 minutes biara, 2 minutes, 3 minutes. Ne sɛ bi ebi yɛ one, ebi yɛ 3 minutes, 2 minutes. Ɔn ne nyinaa ne yɛ gɔɔ so kɔsan. Ah, gɔɔ so kɔsan. Na papa deɛ ɔyɛ adeɛ mpo no, ɔno deɛ n'adwene yɛ ne sɛ ɔkɔ ɔyɛ ne dodo, n'adwene yɛ ne sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden so na ɔpunish wo. Saa. Ae, ɔpunish wo. Da deɛ nti a motumi efiri mo guys ɛkɔ kyiti no, ebi wɔ hɔ a kwan a wɔfa so no yɛ sex no koraa Ɛne wɔmpɛ. woyɛ sex no, w'ani nye ho. Nti wo ex bi a ogu so taataa wo no, ɔkɔ ne bɔkɔɔ ma wo. Ɛyɛ ni na wode w'ani akyerɛ mu. Ɛno ara nti na yɛfa yɛ mmarima no akyi no. Saa. Ka ho bi nna ne ka ho. Sɛdeɛ wopɛ no, ɔnyɛ ma wo da, ɔne wo bɛko ho ntɔkwa. Ɔne wo bɛko. Woanhwɛ yie koraa a, ne bo bɛfu ama no agyae. Ɛfiri sɛ wokasa dodo, nyɛ ɔna abɛkyerɛ no n'adwuma. Ɔnim adwuma no dada. Deɛ me nua kuma yi kɛn na mpɛ sɛ mede bi to so, ɔbaa ɔho wo ne ɔbaa ɛba aba abɛhyia mu na fiti yɛ ana ɔtɔ ne so na ɔne ne da, wapira ɔbaa no deɛ woyɛ bie no ɛyɛ ne dɛ. Sɛdeɛ Nyankopɔn si yɛɛ mmaa yɛanan mu hɔ no, ɛwɔ sɛ ɛhɔ fɔ na atumi agye wo deɛ no. Wate aseɛ? Yes, wonim nsuo no mmienu nyinaa. Ɛyɛ ɔmo no, ɛyɛ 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 adeɛ nsan adeɛ nsan patro. Ɛyɛ akuya fa deɛ ɔde ka ho na afei dɛ ma ho sɛ tam na so. Nti ɛka ho yɛ bɛrima a onim nkɔmɔdie, ɛno nso ka ho, bad communication. Bɛrima no nim nkɔmɔdie sɛ nka yɛtete otɔ da bi a yɛbɛdi adwaman nkɔmɔ nso kakra. Saa. Yɛdi abrabɔ mu nkɔmɔ a ɛyɛ dɛ ne yɛde adwaman deɛ kakra so ɛɛka. Nti yɛwɔ adwaman nkɔmɔ wɔ hɔ? Ae, yɛwɔ adwaman nkɔmɔ nso ɛwɔ hɔ. Nti yɛdi abrabɔ mu nkɔmɔ ne yɛka mpa so deɛ. Saa. Ae, ɔyɛ bad communicator. Wɔyɛ bad communicator. Woyɛ w'adwene, wobɔ w'ani akyerɛ wo ne ne di nkɔmɔ a ɛfa ɛna ho, wo pɛ sɛ wo tickle no wɔ nneɛma bi ho ho. Na ɔde nam baabi. Ne nam deɛ nam adwuma sɛm na deɛ ndeɛ nti ɔyɛ bad communicator. Baabi a ɛsɛ sɛ ɔde asɛm ne fa no koraa na ne nam baabi. Nti ɛno nso so ɛyɛ nneɛma a wei nyinaa yɛ nneɛma a ɛma mmaa yɛ so yɛkyiti yɛ mmarima. Mate, abusuafoɔ, ma ho sɛ tam no kɔ, ma mentwa wei ta mfiri hɔ. Mizo, mizo ɛyɛ drinks a abusuafoɔ afei na aba dwa so. Ɛnokura ni Courteous Marketing Adaroma ɛna ɔde aba. Yɛwɔ eh, mixed fruit ɛne ɛwɔ mango one wɔ hɔ ɛne ɛsan nso wɔ 5G. Eh, ne nyinaa yɛ drink a abusuafoɔ sɛ wonya bi a guarana no bɛboa wo, eh, grapes ne ne fruit bɛboa wo, ginseng bɛboa wo, green tea no nso ɛbɛboa wo. Ne nyinaa no bɔ mmɔden frɛ wɔ 0246 270 221 0246 270 221. Sɛ sɛ yɛde apete yɛde apete kɔ kurom ha. Baabiara wobɛnya bi. Wo deɛ woba Sompa ha, wokɔ Ahwea Overseas, 21st Clinic hɔ a, wobɛnya bi. Traders Charcoal Powder nso boa yɛn. Tie, onipa, ɛtɔ da a, nnuane a yɛdie, wo ara wonim sɛ nnɛ yɛn nnuaba koraa, aduaba a wodie no, poison wɔ mu. Because nneɛma a yɛde agugu soɔ no, ne nyinaa no, ɛhaw adwene. Nti abusuafoɔ, bɔ mmɔden, Traders Charcoal Powder, kɔpɛ bi na tɔ na ɛmmoa wo na ɛnsiesie nipadua no. Frɛ yɛn 0243 943 413 0243 943 413. Afei de yɛnkɔ ahoma no so. Hmm. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hey, amanfoɔ sending messages. Hey, kesi na ye hu. O sese yɛse memfa din bi ma wo, yɛse relationship doctor. Ah, Grace na ɛsɛ memfa ma adom. Wɔse memfa ma wo. Okay, yɛnkɔ ahoma no so. Bakyɛ 0551 931 931 0548 931 931. Adɛn nti na wokyiti? Ɛdeɛ nti a? Hello. Hello, Tafe. Ɔwapa. Hello. Good evening. Oh. Good evening, maame. Na wo yɛ dɛ. Nyankopɔn adom. Ɛwɔ ne nsɛ dɛ makoma atɔ me yam na nsɛ mede to ahwee mentumi kura didi. Kafra, kafra, sɛ sɛ dɛ biribi ada mu. Ah, mahu, mahu biribiara. Ah, yɛnkɔ yɛn anim, yɛnkɔ. Adɛn na mo kyiti? Ntɔfo sɛ. Adɛn na ayɛ mmaa no mo kyiti? Mo kyiti mo mo guys. Yɛn na nyɛ yɛ o. Ɛno ara na sista ne kaeɛ no. Ah. Mm. Ti eti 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 wakyiti bi da? Mm, makyiti bi da. Ɛno ano no woka nokorɛ. Ɛno ano no wayɛ adeɛ. Ah, me deɛ obi ɔka nokorɛ daa na mpɛ n'asɛm o. Hello. DJ Tɔfi Akwa. Mɛna. Yo, Tɔfi, mema wadwo. Dwo so bɛmɛna. Ɔne abadwafoɔ nyinaa. Aye. Ɔmo no wɔyɛ great o. Akosua Gaga nso so masa. Ɛdɛm ditɔ ditɔ. Ah, ɛna Akosua Gaga waka ne ditɔ ditɔ ɔho. Masa deɛ ɔmo ka no No, ɔyɛ Akua mpakyɛ ɔyɛ frɛ no Akua Gaga. Akua Gaga kafra. Aha. Mese ditɔ ditɔ. Na sɛ sɛ deɛ yɛnnim no yɛsua so ɔho. Okay. Ae, light no dum bɛdu nnwom no. Deɛ ɔmo no ka no, sɛ wotumi twe na wohwɛ akyiri a, ɛboa papap. Ɛna nkɔmmɔdie no nso so, ɛsɛ wotumi ne ɔbaa no di nkɔmmɔ. Ɛma anigyeɛ ba so ho. Nti yɛbɛsua nea yɛnnim no afiri ɔmo hɔ, ne mu ayɛ den. Yɛda mo ase. Sɔfo Akwa. Hey, mɛma no no. Hey, saa nsɛm hyehyɛ mo ho. Hello. Hello. Hey, sister no no. I want you back. Sister no no. Acha odi ni baabi afrɛ me firi. Okay. Ɔhema ma me ntie wɛ. Titi ni deɛ wɔ hɔ o. Ɛyɛ na yɛ revenge o. Saa. Titi wɔ kuma na adɔ bɛrima bi wosi sɛ wakɔfɔ ɔbaa. Sɛ wobɛnya broken heart paa deɛ na nka fa titi. Nti wankasa no wakyi ti bi pɛn anaa? Ae. Mo de mepɛ mo asɛm o, mo ka nokorɛ. Yɛn nyinaa yɛyi afa mu. Na sɛ mo nyinaa mobɛtwi afa mu. Ae. Ɔtwi faa mu no ɔkye o. Wankyere. Hɛɛ, ma so yɛ yɛ smart. Sɛ wobɛkye no paa. Hello. Hello. Hello, doctor. Hey, uzi no no. Oh, good evening. Hey, mi sɛ dɛ ntwi nfa mu aba mu o. Nyankopɔn adom. Mi nti wari ntina mu kyiti. Ɛno deɛ mo di nkɔmɔ paa. Saa. Sɔf, me ne ɔbaa sɛwa anaa akɔsoa yɛ adwen. Ana Asamoah nso me ne no yɛ adwen. Okay. Titi ne deɛ sɛ yɛbɛtiti a ne firi deɛ mmarima no de yɛ yɛn. Okay. Sɔf, titiri bɛrima a ɔmmu ɔbaa. Ma ɔmmu ɔbaa. Sɛ. Bɛrima ne ɔbaa te na woammu no amma no anhu sɛ ne mu odu ana ekura wo a, obi betumi de adeɛ ketewaa bi, wobɛhu sɛ ɔbaa no adwene akɔdi bɛrima koro side. Ɛna deɛ wɔn kaeɛ sɛ wotumi ne bɛrima tena. Prof, me ne me kunu tenae 4 years na me ho mmaa da. Hey! 4 Me ne ne years? ba man mante m'ani anhwɛ no da. Adɛn? Sɛ n'anim te sɛn, sɛ n'anim te sɛn. Na ɔdɔ no nni hɔ. Ɛna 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 4 years, nyabotrɛ, nyabotrɛ maame, 4 years. Wo 4 years wo ne ne nhyia mu nyinaa no wa release da? Ɛma da. Nti sɛ bɛyɛ 4 years akyi na mu sɛ ɛyɛ nkwaseasɛm na ɔno die no. Nti sɛ adame mepɛ no na mama ɔno na da hɔ. Ɛnea ɔbaa maka kyɛn sɛ ɔnna hɔ. Ɔda hɔ a na me ma tena so ayɛ no sɛdeɛ me mepɛ no. Yes. Afei de firi 4 years ne kɔn deɛ na afei deɛ biribiara. Ɔsɔfo, na biribiara nkɔ ɛ baa mɛka ne sɛ adaa me mepɛ sɛ me me ho ba ma ne yɛ me dɛ no. Na me ma yɛ because ɔmu me deɛ ɔbɛka sɛm akyerɛ tantantan nti ɔbɛsɔ ɔmu koraa na na biribi yɛ ayɛ o. Nti Mebakyɛw ɛkyerɛ yɛ mmarima no. Mebakyɛw, wo wo gu so ware no? Ɔsɔfo, mɛgyae me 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 twi fam wɔ n'akyi nti afei na me nhu no mpo. Mate, mate, meda ase. Ei, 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 ɛnsɛm wɔ hɔ o. Hello. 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 Ɔyewa Akwaaba. Good evening. Good evening. Mpatsɔ mehwehwɛ sɔfo. Sɔfo bɛn? Ɛyi Sompa TV. Ɛne mpakyɛw ayɛ ana wafrɛ case na ayɛ hu wafɔ obi ana. Hello. Hello, DJ Tafi Akwa. Yes sir. Yeah, wunya akwasi nkansa le ati yobi di ya na di yeye. Okay. Na mo de mo de asɛm abɔ. Na Michael Jackson, Michael Jackson wɔ hɔ, kyɛn no ma me. Hey, na ne de minister na sɛ ɛnɛ nso minister so nso wɔ duty sa ɛnɛ de minister so de me kɔ akyiri. Ɛ wo de tena hɔ ɛ. Wo si ɛde na mo sa si yɛ gya nsɛm agu hɔ a. Hey, minister sɛ yɛ gya na ɔbɛka nsɛm o. Na wo na wo na wo na wo na wo deɛ nti na wo wo yere wɔ hɔ na wo kyiti. Masa na last bi deɛ na meka kyerɛ ɔno sɛ ɛfa mframa ho saa deɛ wei nyinaa sɛ ɛsɛ ɔde titiw. Kyerɛ sɛ ɛno ka ho bi nti na wo kyiti no ɔho. Makyɛ wo. Na gye sɛ ɔbɔ mu ne mu. Yɛ ɔho sɛ case na ayɛ case o. Case na ayɛ case papapapapapapa. Hello. Hello, Tafi. Yes, sir. Ɔbɛnti bu ɛsɛ bi kɔsɛ bi tafi ɛsɛ. Okay, maame ntie o. Tafi na sɛ adwuma na ɔyɛ ama no ba yɛ ne kɛseɛ. Dɛn? Ɛsɛ adwuma deɛ ɛma na yɛ o. Deɛ na yɛ. Kɛseɛ paa ne sɛ ama no ma na yɛ adwuma no kɛseɛ. Akyiti no, a wosɛ mmaa no na yɛ de kɛseɛ. Masa aboa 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 wo ne mmarima kyiti akyiti gya gya. Busa ɔmo no nka nkyɛn ɔmaa na yɛ ne kɛseɛ. Ei saa mom. Na meka kyerɛ wɔ tɔfi na wosɛ dɛm na bi tu wo paa sɛ sɛ wɔfiti wonya nwui. Oh, dabi dabi dabi. Me de asɛm wei deɛ me wei deɛ woyɛ deɛn woto aba koraa. Ah, mmarima kyiti akyiti. Ah, mmarima kyiti sen mmaa. Ah, ah, na titiriw ɔmo a ɔmo ɛwɔ amanɔne. Ɔmo a ɔmo wɔ amanɔne. Ɔbaa betumi Nyame yɛ adom a bi a next week yɛbɛka distance ayi ho asɛm. So ho. Nti wo dɛ mempɛ sɛ mewura hɔ bebree. Mmaa bebree wɔ kurom ha a ɔmo kununom wɔ amanɔne. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Wonhunu bɛrima bie ni hɔ a wahunu ne ho da. Yes, ebi atena hɔ bɔ aberewa but kɔ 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 aburokyire kɔkɔ mmarima no wie a awi mu. Masa. Ah, dabi dabi ɛyɛ mfa obi abim tam kɔ. Ah, Akosia. Yeah. Aha, ɛwofa na ayi na afei de yɛn sɔrɔ so kɔ na metu me nuanom ma ɔma warefo. Yes. It's very necessary. Ɔbaa woware a, wo nneɛma bi a na woyɛ a ɛma bɛrima n'ani gye wo ho, ɛware wo no, mɛnyae. Okay. Mesrɛ wo, yɛsrɛ a ɛmaa no yɛnsɔre nyina hɔ ma yɛntena ase. Woyɛ ɔbaa na wosra, sɔre gyina hɔ. Sra wo w'akyi, wo to ho, wo to ase, wo nan ntam, sɛ bio w'akosua kumaa no sra so. Ei. Na wo kala no, sɛdeɛ wo kala si teɛ no. Ne ɛ ɛ apeɛ saa. Sɛ woyɛ kɔkɔɔ a baabi a nyɛ kɔkɔɔ. Woyɛ tuntum a na hɔ ayɛ tuntum. Woyɛ chocolate a na baabi ayɛ chocolate. Because wonim sɛ bɛrima. Yes, bɛrima ne wo bɛda na abɛba wo nan mu na baabi ayɛ tuntum tuntum. Asɛ ɔyɛ kɔkɔɔ baabi ayɛ tuntum tuntum. Ɛpamo bɛrima no. Ɛno na ɛma mmaa no bebree mi edum light no. Wɔn kɔ wɔn mpenafoɔ hɔ a, wɔn mpenafoɔ no sɔ light no ɛma wɔn hu body no yie. Yes. Etu yɛ ɔbaa warefo ɛne wo kunu da a mendum light. Sɔ light na ohu shape. Mate, ɔmo no tɛw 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 Ah, na tɛw, ɛnsɛ eh, time eh, aso. deɛ deɛ me nua no aka no, eh, me deɛ megyina hɔ. Eh, light no a ɛyɛ asɛm no a yɛreka no. Yeah. Hwɛ, ɔbaa bi wɔ ha, deɛ nti a ɔdum light no, ɔwɔ n'adwene a ɔma ɔbarima no ɔdum light. Okay. Obi a wohu ne to no, fam nko ara na ɛhyɛ hɔ. Okay. So ɔte aseɛ? Nti ɔdum light a na waworɔ de ahyɛ sumiiɛ no ase. Okay. Mesrɛ wo, woyɛ barima a, ɔbaa no ka sɛ ɛnum light no. Ɛno Na ano. afei ahosiesie, Okay. barima de akɔnnɔ na ɛware ɔbaa. Mate. That's all. Meda ase. Eh, Minister, tɛw, tɛw. Oluman, yɛbɛsrɛ yɛn nuanom mmarima no sɛ, sɛ wosi so a, yere wo ho yɛ adwuma na woatumi apɛ deɛ wo ankasa wopɛ. Sɛ wokura deɛ wo ara wopɛ a, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛkyiti, because cheating no, ɛnyɛ ade pa. Akua. Papa, me nso me deɛ ne sɛ, ɛwom sɛ yɛbɔ mmarima no akyi deɛ, nanso mmaa yi, yɛsrɛ mo, Yɛnhwɛ yɛn mmarima no yie. Wonya wohu biribi na ɛfa a, tɔ hyɛ barima no, wate? Medase. Wohu biribi na ɛfa a, tɔ hyɛ barima no. Abusuafoɔ, ha na mede wo resi. Asonaba ne Alumbia na ɛproduce show yi. Sɛ wowura MC a hɔ a, Grace, Yima na Resford ne wɔn a wɔaka na ɛboa yɛn. Mpakyɛw, makra wo.